Bɔkɔɔ. Me nua bema Ghana bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ mpakyɛ hwan nie? Oh sister nie sister nie oo London aburokyi sister nie Mentee mo nka akyɛ mentee mo nka akyɛ bra nkwa obiara ho yɛ deɛ. Ɔyɛ dɛ ɔbɔ adeɛ ase wei deɛ bra ne wɔ nnoɔma o ɛne sika kakra ba abɛdu Ghana na wɔn nsa atumi aka. Mpakyɛ hwan nie? Oh bra wo nua baa no nie London aburokyire oh sister nie oh. Sɛ wɔ London dɔɔso. Ah oh bra oh ɛneɛ me ana meka sɛ ɛnɛ deɛ mamfa me na ma amfa amfra mu ntia wei mi wɔ adwuma mu. Mungya yɛ saa deɛ mungya yɛ. Sɛdeɛ. Wo sɛn? Adɛn na wokasa asɛm yi adɛn sister nie o. Hello. Yeah, bla, ade. Oh, ade, bla. Oh, ah, bla, bla, saa ti o. Se yɛn nyina mu ayɛ de ama yɛ paa, wɔn. Oh, bra, si sɛ mo nsa yɛ de ama yɛ paa, wɔn sɛ yɛn nyina obi ɛfa nkwara wɔn. Obi ɛfa nkwara nti ama mu ayɛ de ama ntina ma sɛ ma yɛ yɛ no wɔn. Ah, saa. Nti sɛ wowɔ adwuma bi. Na na sɛ na sɛ ɛsɛ mo gyae wei sɛ Ghana nneɛma nyɛ mmerɛ saa o obi nyɛ kakra bi na ɔyɛ sɛ dua a ɔbɛbɔ odua o eh ɔpanin eh deɛ Ghana ayɛ no mo annyae saa suban wei obi de ahometeɛ bɛbɔ mo dua kunkum mo rɔfrɔfo. Oh, bra mfa nkyerɛ why. Yɛmfa nkyɛ mo sɛn? Mefra nyanta fra kododi ɛfrɛ yi ka ho sisi ana mede gye wa ɛnni naawɔtwe ɛnni naawɔtwe. Yɛmfa nkyɛ mo sɛn? Nti deɛ mo yɛ yɛ ade papa nti sɛ wofiri na sɛde yɛyɛ agyimifoɔ biara ne asesɛ sika ne ɛde abrɛ mo na moadi ɛnte saa? Saa pɛpɛɛpɛ ne yɛdi. Kyɛ sɛ agyimifoɔ na yɛ amofɔ mu ne wɔn adi dwuma ɔho. Saa ɛne yɛ deɛ yɛni ase paa wae. Yɛ yɛ ni ase paa yɛ yɛ Wɔsɛe. Bye bye. Ɛdeɛ bye bye. Wo tiri so ase. Wo tiri so no wapampa sɛ me bɛ tua ɔka. Aboa funu. Agya. Wabɔ wasana ba biem. Wabɔ wasana ba biem. Wabɔ wasan aba biom. Wabɔ wasan aba biom. Wabrabɔ mu o. Nyame. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi oo, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi, asɛm bɛba da bi. Asɛm ɔba aba da bi. Wabrabɔ mu o. Nyame. Yɛnu na wamfara yɛne apem no. Na sɔre wo bi na ka ya mi nyame bɛyɛ frara wo yi mu. Bua yɛn n'agya wɔ soro bua yɛn ni o. Bua yɛn ni o. Nyame. Yɛnu na wamfara yɛne apem no. Ɛne Nyankopɔn Kwame abɔ nkwa bɔ owuo. Wo din de Yehowa. Wɔ Nyame mu Nyankopɔn totorobɔ nso ɔbɔ adeɛ wo ne Awurade. Wɔ pumpuni Tweaduampɔn woyɛ ɔdomankoma. Ɛne Nyankopɔn Kwame asase wura. Ɔgu me Nyame ɛno ogura yɛ nsu kɔm. Wɔ Nyame Nyame enya wa ne amen. Amonso mowie Nyame ee. Wotɔ nsuo na abɔ awia. Wɔkyɛ so Nyame a wɔnum ayɛ pɛm. Yɛ agya de onum ayɛ pɛm o ee dase bere. Yɛ papa de onum ayɛ pɛm o ee. Ɛne Nyankopɔn ne ee wɔnum ayɛ pɛm o. Yɛ agya de onum ayɛ pɛm o ee dase bere. Ɛne Nyame ɔyɛ adeɛ yɛ awuradeɛ. Wɔkyɛ so Nyame ee wɔnum ayɛ pɛm o. Ɔdoma nkoma Nyame wosa ayɛ yie. Wabɔ wasan aba biom. Wabɔ wasan aba biom. OTEC 102.9 FM. Wabɔ wasan aba biom. Wabɔ wasan aba biom. Ọbẹ̀rọ yẹ ho finyinara ẹ̀nà sẹ́ka o ama wáyà. Nsira ka Sɛ yɛkɔ tɔpo sɛni mo ɔbɛro yɛ ho fi nyinara Nsira ka Obama. Ɛna sɛ ka Obama. Sɛ yɛte tɔpo sɛni mo ɔbɛro yɛ ho fi nyinara ɛna sɛ ka Obama. Asɛm bɛba da bi o, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi o, asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm bɛba da bi. Asɛm ɔba aba da bi. Ɛna ase nka oguama a wɔno na ɔyɛ adeɛ nyinaa yie. Ah. Sɛ nka saa oguama yi ni mu a biribiara ni hɔ a nka ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ yie. Ɛyɛ ɔno na hobanbɔ ne tumi a ɛkuta noɔ, adom a ayɛ ne nsam ma, ɛno na ɛnɛ awia yi ahyerɛn me ne mmienu soɔ na yɛda so te ase ne yɛatumi asa ahyia bio ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so. Na nka yɛte yɛ baabi na nka yɛdwendwene ho kwane adeɛ koraa bɛfa so ɛbɛkye yɛn na na yɛnnim da biara da sɛ ɛnɛ dwoada yi koraa bɛtumi ato yɛ ama na yɛ yie, nanso ɛnɛ da yi wahohoro yɛn ho fi, wagye yɛn, wɔde yɛ akɔ san de yɛ aba bio. Enti naaseɛ nka wo din, asafo Awurade. Ɛyɛ wo na woyɛ adeɛ nyinaa yie. Yɛwɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ deɛ asɛe wɔ abrabɔ mu wɔ no, ɛyɛ wo na wobɛtumi ayɛ na woayɛ ne yie. Enti deɛ yɛsrɛ ɛne sɛ wobɛba mu na waba abɛyɛ deɛ asɛe no yie. Ɛna awia mi wɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ wo biribi asɛe ɛwɔ w'abrabɔ mu. Adeɛ a asɛe wɔ w'abrabɔ mu bi tumi yɛ bi a yadeɛ ɛda wo soɔ. Ɛnɛ firi anɔpa bɛsi saa bere wɔredwen ho deɛ koraa na mɛdie ɔma wo nidi anka wɔ ma adeɛ nkyɛn. Awia yi sɛdeɛ watumi anya nkwa na tɛkyerɛma da bɔdwam, wotumi home fa wo hwene mu ma ɛyɛ yie. Ɛdeɛn ne wadwendwene? Gyae deɛ aka fama nature. Deɛ ɛsɛ sɛ woyɔ ɛne sɛ wobɛbɔ wo ho mmɔden. Ewiase yɛ sɛ wote faako anaa te wadeɛ so, enti ɛntena faako. Mɛntwɛn sɛ mana bi ntɔ mfa mfiri wiem mɛgu so, na mmom keka ho. Awia yi keka ho sɛ firi anɔpa no bɛsi saa berɛ na anyɛ yie a, ɛfiri saa berɛ yi kɔsi anwummerɛ no keka ho. Wonim sɛ nɔnsia ɛbɔ mpire no anɔpa deɛ bɔ, enti ɛno na sɛ anyɛ yie a keka ho. Ɛmfiri saa berɛ yi nsɛnkyerɛnne bi asi wɔ abrabɔ no mu, enti awia yi keka ho. Mɛntena hɔ, keka ho. Get up and do something. Wode wo nsa hyɛ wo dɛmiri fam na wotwɛn sɛ Awurade Nyankoropɔn na ɛntɔ ma na mmerɛ wo a, ɛkɔm bɛwe wo, ɛkɔm bɛwe wo. Ɔnhyira wabrɛ a wonkeka wo ho. Ɔse ɔsoro ɔbɛboa wo a kye sɛ woa waboa wo ho. Enti wɔno deɛ wabɔ o, wɔde wabɛwie yi ase. Deɛ aka ɛyɛ w'anammɔne a wobɛtuo sɛ bɛyɛ a wobɛsurvive, na mmom sɛ boro wo so a ɛna wosu frɛ no. Awie yɛmfa seda ma Awurade Nyankoropɔn ne din ɛne mpɛmpɛnsoɔ a wɔde me no mmienu aba abɛduru yi. Ɛnɛ yɛ dwoada. Ɛna ase nka wo din, Awurade Nyankoropɔn ɔgyefoɔ. Bosome no yɛakyɛ mmienu ne dɛ ɛtɔ so 15 ne nɛ. Aha yɛ 102.9 FM, Otec FM so nie. Awie yɛde asɛm bɛba dabi dwumadie no ɔbɛsɔ. Ɔbɛyɛ no yie ama ayɛ yie. Ɛnyɛ su, ɛnyɛ adwendwen, ɛnyɛ awerɛho a wobɛdie no ɛno na ɛbɛsesa biribia o. Ɛnsesa hwee. Adwendwen, esu, awerɛhoɔ nipa die, ɛyɛ just waste of time. Don't waste your time. You have a precious time. Utilize it. Fa yɛ biribi pa ma wo ho. Adwene Awurade Nyankopɔn de ama yɛn no, wɔsɛ yɛmfa nyɛ biribi o. Na wɔahwɛ sɛ nka wode bɛdwen na wakɔ w'anim wɔ abrabɔ mu na woahunu anammɔ ne ɛsɛ fata sɛ wotuo no. Wode te hɔ de di awerɛhoɔ, wode te hɔ de su, wode te hɔ de nwiinwii, wode haahaa. Ɔsɛ meyade tu ho anammɔ, mɛmfa nsu. Ɔsɛ menni sika tu ho anammɔ. Wonim deɛ wobɛyɛ a wobɛtumi anya bie. Ɛnɛ wɔne ɛnam traffic mu tɔ nsuo no, wokyɛn wɔn mu anaa? Wonkyɛn obiara o, wonkyɛn obiara. Maame bi a wɔno ɔte race course na saa bere wɔyɛ masom masom anyanyam bi a, wokyɛn no anaa? Wonkyɛn obiara o. Ɔsɛ metwɛn sɛ menya bɛyɛ sɛ 20 million ansa na makeka me ho, ansa na makɔfa nneɛma atɔ. Wobɛnya 20 million no na akyɛ o, na wabrɛ mu ebi kura wonya. Nti ɛyɛ saa haw yi a, saa na ɛbɛtoa so saa o. Nanso nka 1 Ghana cedis no, nka 2 Ghana cedis no, ebi mpo a sɛ wonni kaprɛ kurakura wo nsɛm a, nka wobɛtumi ayɛ biribi o. Awie me se keka wo ho, keka wo ho na gya isu, keka wo ho na gya awerɛhoɔ ne die, keka wo ho na gya yɛ nwiinwii. Obiara ni hɔ a obɛtumi ahyɛ wo nkuran yi o. Wonim saa, mimi ntumi nhyɛ wo nkuran yi o. Wankasa hyɛ wankasa wo ho nkuran na ka kyerɛ wo ho sɛ yadeɛ no ɛda wo soɔ no, sɛ wɔbi no nsia bɔ anɔpa no a, wode ɛbɛbɔ nwummere, wode ɛbɛbɔ nwummere. Enti keka wo ho sɛ wonim sɛ sɛ fata sɛ metu manam ɔkɔ ha na menya ahotɔ firi me yadeɛ no mu a, keka wo ho, keka wo ho, na wo nso wobɛtumi anya wayaresa. Adeɛ no aba abɛyɛ wo dadwene paa a wodwene ho o, ɛyɛ ba no na wɔpɛ. Ɔhu sɛ dabi a wodwene na wosu saa, dabi a wodwene na wodi awerɛhoɔ saa. Nnipa atɛnni a yɛdi wɔ nti, nsɛmmɔne a yɛreka fa wo ho nti, hwɛ su a ɛyɛ a na wosuo, hwɛ adwendwene a ɛyɛ a wodwendwen paa. Keka wo ho. Wonim bea a wobɛkɔ a wobɛnya yɛfunu no bie. Sɛ ɛboro wo so a, ɔno na ɛyɛ adeɛ nyinaa yie na wɔde ato n'anim. Ɛmfa wo haw ne nane nkɔmmɔdie. Wode w'asɛm kɔtena bɛma ne so kaayɛ no, anyanyam bi ɛsɔve yɛ anaa? Wode wo ho ato nipa so dodo wɔ abrabɔ mu. Susufa ahoto nipa so ate nnipa bɛdi hwam o. Me sɛ keka wɔ hɔ, na mmom sɛ boro wo so a, na wakae sɛ yɛwɔ obi a wɔbɔɔ yɛn, yɛwɔ obi wɔ baabi a ɔbɔɔ yɛn. Ɔno na sɛ ɔbɛ mu a wɔyɛ adeɛ nyinaa yie. Ɛno yɛ berɛ a aboro wo soɔ no o. Hwɛ, ewiase ayɛ sɛ papa ne akwadaa a wawo ne ba. Papa a wawo ne ba ama akwadaa no abɛyɛ akwadaa a wɔtumi nante, tumi kasa. Adeɛ akye na akwadaa no repɛ aduane adi. Ɔwɔ anidasoɔ so ɔkɔ ne papa hɔ a, ne papa bɛma ne sika ma ɔde akɔtɔ aduane adi. Enti papa, wo adwene ɛsɛ sɛ wofa ɛyɛ kwane a wo w'abusua bɛtumi afa so asɔvive, sɛ wate aseɛ. Enti sɛ akwadaa ne ba papa hɔ na papa ka kyerɛ nsɛm ni bi o, ɛnɛ deɛ taka prɛkoraa bi ne ɛhɔ no, na sɛ akwadaa ne wɔ biribi a ɔyɛ no watoa soɔ. Nti saa pɛpɛɛpɛ na wo abrabɔ no mu ɛteɛ. Ɛberɛ a akyerɛ wo so aboro so a woyɛ ho hwie nyɛ yie no, pagya w'ani na hwɛ adom. Adom wɔ wiem, adom wɔ wiem. Enti ɛmfa wo nsa nhyɛ wo damiri fam. Akora mpɔfo, mese keka wɔ hɔ. Yɛ akora keka ho yɛ. Good. Ɛne Nyame ase. Na asɛm wei nkeka ho no ama kae akoa bi a na ɔyɛ kurafɛn Kwapaa. Okay. Kwame Dapa na ɔmɛ no Kwapaa. Na Kwapaa yi, obiara hia sɛ ɔwɔ no fufuo a na ɔbɛfrɛ no. Sure. Ɔkɔ su paa. Na ne maame nso tɔn bidie. Oh. Na yie ba wɔn fie. Sɛ ne ɔfa ne classmate bi yɛ bɔga. Oh. Ɛna ɔbɛn yie ne bi. Na nkonnwa yi, oyi a Kwapaa wɔ yi, na Kwapaa tuntam nkonnwa bɛyɛ 10. Na ɔde abɔ so. Na ɔde abɔ so. Awo. Sɛ bɔga ne so. Na wɔhwɛ no. Abusuafoɔ nso sɛ ɔbɛka sɛ na ɔbɛ yie. Ɛna ɔkɔfa nkonnwa no bi bɔga no o. Na ɛkɔfa nkonnwa no bi wɔn so ɔ ɔpɛ ne gyae. Kwapaa bɛfa. Kwapaa bɛfa. Awo. Na Kwapaa tam 10 na ɔsa ɛyie yɛ tu amanfoɔ sɛ nkonnwa Kwapaa bɔga no tuo din na ɔsɛ aberante wei ho aba. Ne so maame a ɔtɔn bi deɛ yɛ fi ayɛ ne ba kwapa. Ɔno deɛ ɔwɔ fufuo wɔ kurom a sɛ ebi a wofufuo akyerɛ so ɔbɛwɔ ama wo. Ɛneɛ mepɛ obi nna kɔtena ɔnkran na ofie ɔnkran. Na mehwɛ deɛ wei na ho keka. Esi tie no a mefi ɔkeka ne ho. Obiara ni hɔ. Nti mɛde ne bɛkɔ. Ne so kɔ ɔndɛ ɔndɛ o. Ɔbɛkɔ adɔ wɔ biribiara ɔbɛyɛ nyinaa ma wo. Ɛneɛ yɛ kwapa kɔdu nkran. Kwapa kɔ yɛ na ho keka no ara san kɔ soro. Mekasa sisi a mekasa akora. Efie a kwapa asi akɔtena Amerika o. Wow. Kwapa akɔtena Amerika. Ɛnkeka ho. Nkeka ho no no no. Good. Wɔsesɛ nkonnwa na efiefoɔ nim sɛ wɔn yɛ kwapa. Sure. Wɔyɛ adwumafunu. Ɔno na agyimie. Ɔno na ataba. Ɛhɔ na ne ne nhyira wɔ. Fifuo. Ne atwa bi ama no. Ɔsɛ mɛwɔ no mɛdi bi. Ɛyie ba kwapa. Ɛnso ɔn sɛ nkeka ho no ɔkeka ne ho no ara no. Ebie ne nhyira pono. Ɛsɛ obi ani. Sure. Sɛ na nnipa bi pɛ obi a ɔkeka ne ho. Na ɔfa no kɔtena Nkran. Good. Nkran so ɔkeka ne ho no ara ɔkɔtena Amerika. Ɛnɛ wɔn a na wɔn di kɔ apɛ akyi no ankɔ nsuo biom. Wɔn a na wɔn di kɔ apɛ akyi no ansesɛ nkonnwa biom. Wɔn a na wɔn di kɔ apɛ akyi no ankɔte mmaa nka ama wɔn. Ɛnɛ mmienu aka kɔ apɛ ho ɛwɔ Amerika. Wow. Ɛnti akora nkeka ho deɛ. Sure. Ɛyɛ yie. Ɛyɛ nipa yie paa. Meda ase enti wo fa wo nso deɛ ɛtoto kwaapaa ho. Fa toto kwaapaa na brabɔ a wɔbɛbɔ yɛ ho na ɛmmoa wo ankasa. Mɛntena hɔ. Keka wo ho. No matter what, keka wo ho. Keka wo ho. Mɛntena hɔ nka sɛ obi na ɛntɔ ma na mfiri baabi. Keka wo ho. Wasra nkɔfoɔ sika akyɛ. Keka wo ho. Wada amanfoɔ mantwe akyɛ. Keka wo ho. Wagyina amanfoɔ fufuo so awakyɛ. Keka wo ho. Awia yi keka wo ho. Wankasa wobɛtumi ayɛ biribi de ama wankasa wo ho. Ɛnyɛ sɛ wokɔgyina bra ne so no akɔsrɛ ne 1000 2000 wode kɔtɔ aduane de ama aba no ɛbɛsa. Keka wo ho. Keka wo ho. Keka wo ho na mmɔdemmɔ ebu busuaba so. Mɛnwendwene, mɛnwendwene, adwendwen nyɛ. Wotɔ yareɛ de ama wo ho. Menni awerɛhoɔ, awerɛhoɔ die nyɛ. Ɛhaw no aba no, wobɛtumi ayɛ ho biribi. Okay, wobɛtumi ho. Then do it. Yɛ, yɛ. Ɛdeɛ ne adwendwen no. Ɛhaw no aba no, wontumi nyɛ ho hwee a, adom wɔ wiem. Gyae, fa ma adom no. Gyae mu fa ma adom no. Fa ma adom no. Adom no, ɔbɛyɛ. Medin de Korɔbea Nana Yaw Asante. Awia yi, wokɔ yɛn Facebook ne so a, yɛwɔ Young Lewis ɔwɔ ahoma ne so wɔ Facebook ne so. Ɛna ɔkyerɛ sɛ akora yɛ Akorɔbea Asante. Awia yi, asenfo sufoɔ yɛhwɛ dwumadie no live. Awiabere mu wahyɛ yɛn nkuran sɛ yɛkeka yɛn ho a, Nana, deɛ yɛyɛ biara no ɛbɛkɔ so. Yɛwɔ Eric KT Donkɔ, ɔhwɛ yɛn wɔ Sasentrɛ so Pentecost Mission House. Ɛna ɔsɛ Nana yɛ really motivated me. Kɔ so ana kɔ so. W'adwumaden a woyɛ no, ewiase nyinaa ehu no. It will be big, bigger and biggest ɛwɔ wiase nyinaa. Nana Nyankopɔn nhyira a wate ɛne daa ne daa nsɛmpa a wo nso wo ne w'apamfo mode ba na mode ba bɛsɔm. Na awia yi yɛn nso yɛhwɛ mu o, yɛhwɛ mo live ɛwɔ Facebook no nso ɛso. Ɔsɔfo Korɔbea, we are very proud of you. Menye ɔsɔfo Mustapha Said ɛna ɛkasa yi. Freeman, Freeman wɔ pɛkyi number 2 akye ase ɛna ɔsɛ ɛyɛ another blissful day. Akora yɛ Akorɔbea Asante na awia yi yɛn nso yɛwɔ ahoma ne so. Yɛ asa bere yɛhwɛ wɔ live. Yɛwɔ Nana Yaa Agyewa Adepa ɛna ɔsɛ akora yɛ Akorɔbea Asante awia yɛ daase wɔte ɛne this motivation. It is very true. Ewiase sɛ yɛkeka yɛn ho a, sɛ yɛkeka yɛn ho a, sɛ nkeka ho ne bɛ mu a, yɛbɛdi nkonim. Yɛnhwɛ na yɛwɔ akoa ketekete bi, keteketekete bi. Eduru baabi na yɛpɛ bɛrima a ne ho ɔden no akɔ fesi bɛrima. Yɛnya obiara, nanso saa akoa keteketekete no ɔkeka ne ho. Ɛmfa ho ne baabi a wowu firi ba. Yɛse wei obiara yɛ nyɛ yie, wo ka kyerɛ wo ho. Ɛnkeka ho no ka kyerɛ wo wo ho sɛ you can do it and you will definitely do it. Nana Ken ɔsɛ Nana yɛ Akorɔbea Asante awia yi Nyankopɔn nhyira mo paa. Yɛwɔ yɛwɔ ansa ɔwɔ London ɛna ɔsɛ Akorɔbea ɛnɛ I like your motivation. Nyankopɔn nhyira wo ɛne daa ne daa wo nsɛmpa a wode ba bɛsom. Yɛwɔ Daniel Enim yɛ a wɔno nso hwɛ yɛn live ɛwɔ Lashibi Community 17 ɛna ɔse akorakorabea me nso meka mo ho live ɛwɔ Facebook ne so awia yi. Yɛwɔ Safo Manuel ɔse akorakorabea mewɔ Facebook ne so na mehwɛ mo na na meyɛ Bolt driver metie wo show ne live ɛwɔ me Bolt mu. Ɛnɛ wama mahunu sɛ yes, sɛ yɛkeka yɛn ho a nneɛma bɛtumi akɔ so. I love you guys. Nyankopɔn nhyira mo wate. Yɛfrɛ me Stephen Ɔpamboɔ Nana Agyeman ɛne din akorakorabea. Saa berɛ yi yɛn nso yɛbiebiem ɛna show no yɛhwɛ mo live. Yɛwɔ King GM wɔse akora yɛ akorabea santie yi ɛnkasa phones and accessories bɛkɔ a ne yɛwɔ na I can do it. Yes, ɛnɛ wɔn motivate yɛn, wakyerɛ yɛn sɛ wiase sɛ yɛkeka yɛn ho a yɛbɛtumi ayɛ, yɛbɛyɛ nso ama aborɔ so. Very good. Yɛwɔ Edu Charles ɛwɔ ahoma no so ɔse original kyɛ sɛ din Abidjo me ne DJ Margarito Nana yɛ akorabea asante yɛn nyinaa yɛbiebiem ɛwɔ ha ɛna show no yɛhwɛ ne live. Awurade Nyankoropɔn ayɛ adeɛ nyinaa yie, aseda ɛnka wo din. Ɛna awia yi adɔfoɔ, aha yɛ Otec 102.9 FM ɛna wotie yi. Ɛnɛ yɛbɛda Ebanage Herbal Production and Consult fo ase, ɔnom boa show ne paa ama ɛne pa atumi akɔ so ɛde ama yɛn. Ɔmo na ɛde Hepa Plus herbal mixture ɛne Pavi Plasmos ɔnom na ɛde aba. Dawood Scientific Herbal Hospital ɛno nso ɛyɛ asoɛyɛ a ɔnom de Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment nso aba. Yɛwɔ Nask Herbal Clinic, ɛyɛ ultramodern herbal clinic a sɛ wotutu w'anammɔn na woba ha a yɛbɛboa wo ama wo yadeɛ no afiri hɔ. Yɛwɔ Time Herbal Mixture, ɛyɛ atiridii yadeɛ ho dwuma ɛna ɛdie. Yɛwɔ Agbɛvɛ Herbal Center ne products na wɔde abɛdwa soɔ no, adɔfoɔ wonya bi na sɛ woyi so a ɛbɛboa wo. Yɛwɔ Coffee Organic Tiger Nut Powder, atadwi sam no ɛgya tuatoɔ. Yɛwɔ Spark Health Care, Dr Bosom Center ɔnom na ɛde Spanish garlic mixture ɛne ne capsules aba. Ɔnom a na ɛde Spanish ginkgo capsules nso aba. Wɔn nneɛma yɛ nnuro no ebi tɔ. Yɛwɔ Dr Fokio Herbal Clinic, adɔfoɔ papa ne nso abɛn sɛ wotutu anammɔn na woba pɛkyi ɛne ne mpɔtam a ɛhɔ na obutuo na odi ne dwuma. Ɔbaa deɛ akyea me wɔ hɔ. Akra, mebɔ ha dendendendenden. Awia yi mpom te sɛ Nyankopɔn adom, me ho yɛ paa na so ɛ. Nyankopɔn adaworoma, me nso me ho ɔden. Yɛda Nyankopɔn ase. Ɛnɛ awia yi yɛhyia sɛ yɛbɛsom. Saa pɛpɛɛpɛ. Na som a yɛreba abɛsom no ne nyinaa ne sɛ yɛbɛsua deɛ Na yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ. Ɛnora na ɛyɛ Valentine Day. Ai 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 ai. Na yɛ adɔfoɔ da. Ai. Chocolate abɛka ho. Ai sisi deɛ. Ɛno anya chocolate ni bi di. Akora no a manya bi ani. Oh, mia mi kɔtɔ obi di. Adɛ no wantɔ bi ani. ani. Obi amrɛ obi. Oh, dabi. Wɔn na akɔtɔ ɛ. Mia nam tɔ obi di. O minim saa deɛ meka se yɛde kyɛ wɔn na awogye minim sɛ wɔwotumi kɔtɔ. Wɔwotumi tɔ di. O ka mi kɔtɔ obi. Wɔwotumi tɔ di. O ɛni amama dwi sa. Metɔ obi. Mɛ twɛn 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 obi anfa bi ama. Ɛba saa kɔtɔ bi di. Mate. Ɛba saa tɔ bi di. O minim sɛ minim sɛ wɔn akɔtɔ a sɛ. Dabi. O obi anɔ wa adɔ wa awo ho. Ɛnu ano no. Yes, ewiase wodɔ wa awo ho a ɛno yɛ koraa sɛ nso obi bɛdɔ wo. Nti mia mi hu sɛ ɛsɛ sɛ medɔ mia. Obi anfa ma wa. Nti mia nkotɔ obi di. Deɛ abobɔ ne nkuruwa nkuruwa no. Oh, I loved it. Mi hu sɛ Ghana yɛwɔ adeɛ yie na sɛbesɛbe yɛnya mpanyinfo pa, akanifo pa na ɛni hɔ nti ama ɔman no atete apansam. Hwɛ sɛ ayɛ Vals Day yɛdi chocolate ka ho yi, mmeranteɛ mmienu ɔmo nte wɔn ho ase o. Deɛ wɔn mo akɔyɔ ɛne sɛ wakɔto kyakya, ntɔkwa apae ɛwɔ kyakya n'ase ama baako awɔ ne nyɔnko sekan. Wɔnsom wɔnsom anya a wɔbɛyɛ yie wɔbɛyɛ yie yɛde ne koduru yɛ a n'akyena akɔ akɔ. Kojú tɔ. Kyakyatoɔ ho mfasoɔ ebi ne sekan wɔ na ɛyɛ asɛnkɛseɛ. Awia awia yi yɛbɛhwɛ mmeranteɛ bi nso asi so yɛ a wɔn sɛ mmeranteɛ deɛ eduru Valentine Day a adɔfoɔ bɛsra wɔn mo adɔfoɔ ɛna wɔn sɛ ne dɛm hɔ no curtains ni hɔ, ebi a ne dɔfo bɛba na ne dɔfo abɛn obɛhunu mpa ne so straight, nti ɛnea wɔn kɔtɔ. Cross bar no, wɔn sɛ nansa yi. Dadeɛ bi deɛ n'aba na. Ɛnu bi. Ɛnu bi. Yɛn yɛn ama yɛ pɛn so. Yɛn yɛ cross bar ne yɛ dua. Dua. O de bɔ hɔ. Design. Ne yɛ design ne kama. Ne yɛ polish ne fɛfɛɛfɛ. Ɛnu bi na ɛbɔ mi dɛm. O polish ne kama. Ne ɛnu ana mpɛ. Ɛnu ana ɛkɔ. Na krakye na kɔtɔ. Ye. Efiri kuro baako so. Ɔnante akɔ ne kurom. Na ɔde akɔ akɔbɔ ne dɛm. Kama kama. Akora. Wapagya adeɛ no ɛna ne kɔn ho ehwɛ wiem ɛna ekuta ekuta mu sei ɛna ɔkɔ na ne wura fi sɛ electricity foɔ high tension pole yi bi esi hɔ adeɛ na kɔ akɔ ka krakye sisi yɛ kasa yi ne ho aworɔworɔ basabasa ne ho aworɔworɔ basabasa. Akɔ yɛ mpɛ dua yɛ bi anfa anyɛ. Ɛno no awia yɛbɛwura hɔ, yɛbɛtietie mu ama nneɛma kɔ so na krakye bi apae ne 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 yere ni wapae n'ani straight, wapae n'ani. Bɛrima ni dware, ɔbɛɛ din ɛna aba ɛna aba phone ne so. Adeɛ no nso yɛ Vals Day. Mi wura, ɛnɛ yɛ Kwasi ada, wo dware akɔ o, mi wura se wɔkɔ akɔhwɛ adeɛ wɔ kurom, ɛna ohun sɛ phone ne ring, ɛna ɔbaa ne kɔ fae. Ɔbaa na nka hello kura na ɔte sɛ ɔbaa foforɔ na wafrɛ no ɛkasa sɛ bra na waduru hen, ɛna ɔsi daabi o, nyɛ bra nie na ne yiri nie. Bɛrima ne hyɛ dwaeɛ a wɔte sɛ na ne yiri nie no, ɛna ɔde ne taa wò sii kasene wampepa ne ho o. Ɔbaa yɛ wɔ se adan ti na ne phone ring na ne yere no afa ɔmo atwɛdeɛ so. Wɔnyɛ baabi anfa amɔ. Ɔbɔ pɛw no na onim so ɔde bɔ gɛɛ no ebi anabɛti anaasɛ ne nipaduam baabi, ɛna gɛɛ ne dɔgye, ɛna ɔde n'ani bɛhyia. Dɔgye kɔhyia. Pɛw. Awurade yi. Gɛɛ n'ani mogya. Oh, wadɔgye akɔhyia n'ani. Ya plaster plaster gɛɛ n'ani. Awia yi ebusa wɔ dwumadie yi so sɛ ɔbaa ɛyɛ sɛ okunu phone da hɔ ring a, ɔbɛfa? Yɛbɛhwɛ saa asɛm no. Memfa anaasɛ ne mma. Ɛmfa nsɔ so. Meyɛ mmaa ne nko adeɛ nɛ. Ɛyɛ sɛ ɔbaa sɛ wo kunu phone da hɔ na ɛring a, mo a mowɔ ho ano yie no, wobɛtumi de asɛnde yɛn ɛwɔ Facebook hɔ firi sɛ awia yi yɛwɔ hɔ. Owura bi abɔ awura bi dua. Adɛn? Na menim ne yere sɛ wɔdwane kɔhyɛ awura yi dan mu o, sɛ wɔyɛ ɛda yi o, adɛn nti na wɔn agye ne yere asie? Wo nso wɔɔpɛ ɔyere adi n'awu. Ei, saa mom. Awia yi asɛm na no ɔhyɛ obi nsi twere dodo nfa matoa, nti saa bere yi mewɔ awura no ne maame, ɔnom wɔ ha yɛ a yɛbɛbɔ saa nkɔmmɔ yi. Mawura, akɔ aba, ɛyɛ a bie w'ano wae. Ɛnura wodi Valentine anaa wafili ya wɔn mi deɛ mi yɛ lovely o. I'm very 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 lovely, very very. Wodi bi oh, wankɔ Valentine ase, wandi chocolate koraa oh, anka ɛsɛ wodi chocolate ɛ kama. Ɔte hen, mawura? Bacho, mete Kronoma Francho. Kronoma Francho. Odin de sɛn? Bacho, Lydia Sewa. M'ani nsa wo o. Lydia, wadi mfie sɛn? Bacho, 30. 30. Ɛde asɛm ɛna Lydia ato, kyerɛkyerɛ mu yie na fa kyerɛ me ne matiefoɔ. Bacho, na last year na yɛ wɔn maame ne fie na ɔkɔ dwa, nti wɔn maa na lady bi ɛfɛ ne naana ɔbaa, ɛna ɔnam sɛ, ah, na adɛn? Ɛna ɔsɛ ɔne ne kura nya akasakasa na wɔyɛ de wɔafiri fie na wɔabɛbɔ no agu n'anim ase, nti odwane bɛda n'adamfo bi na ɔne n'adamfo bi nso na ne nam na me sɛ ana ha yɛ ante nso ni hɔ nom, na ɔsɛ ɔma mafrɛ no na ɔsɛ ɔkɔ dwa na me sɛ ana ɔsɛ wɔpɛ na me sɛ anam deɛ dan ni ha, nti wɔkɔ no na ɔkɔnya bi wɔ kwan no so na ɔfrɛ maame wɔ dwa ka kyerɛ ne sɛ wakɔnya dan bi, nti ɔkyerɛkyerɛ nipa korɔ no na nipa korɔ no nso nim maame na ɔsɛ so nipa asoma esi deɛ ne ɔbaa ne ne mmla, nti mede dan no bɛyɛ dɛ ɛbɛma wo, nti ɔne no yɛ no ɔkɔpɛ sika no ɛba bɛtua. Nti na maame nso ma ne nneɛma, ɛde nneɛma kɔma no wɔ brɛman hɔ, ɛpam ma no, nti ɔbaa saa na ɔba yɛ fie ɔno abɛpam no yɛ sɛ wakɔ akɔda baabi a wɔhan dan no, nti ɔmo yɛ no ka yɛka sɛ ɔnkɔ no, ɔmo kɔka asɛm no, yɛka wɔn fi mu ɔfa mu ka maame mu ka ɔsɛ awɔre no deɛ ɔnware biem ne yɛ sɛ ɔma no nso sisa ɔma no nso, ɛna ɔsɛ na ɔbɛkɔ akɔgye nkura no bi na ɔno ɔmo abɛta na ɔno nso bɛrima no nso afa bi na yɛ sɛ dɛɛbi na mo mmienu mo tena na ɛdɛ yi, ɛna ne bla baako yɛ sɔfo na ɔfrɛ no sɛ Sɛnea ɛte deɛ ɔmmra no mmɛka asɛm nti yɛ adeɛ bɛto aba no na ɔmo kɔka asɛm no. Nti 24th no ɛna ɔboaboa ne ho na ɔkɔɔɛ. Yɛ hɔ nom a yɛn kaa bi nhyɛ dan a ɔhan yɛ waba abɛgye mu sɛ ɔnhan dan no biom. Adeɛ kyɛ na ne ne kunu de picture nam sɛ ɔɔpɛ ne yele. Aba mantam abɛgu no yɛn anim ase sɛ na ɔsɛnde message sɛ ɔbɛku yɛn wɔdome yɛn sɛ wanku yɛn koraa mpo a ɔnku obiara biom wɔ asase yi so. Na ɔde picture na nti yawa da no anɔpa na mepra yɛn anim ba na obi twɛn ba na ɛyɛ me sɛ nose mask ni nti na ɛyɛ me sɛ aso ɔno ayɛ sɛ nyɛ sister ne kunu na nti mepra wie na mbɛwura inside na sister baako ofi akɔ ɔbɛgyina ne mu no ɛyɛ kasa na ɔka sɛ ah na adɛn na ɔse yɛn lady na ɔte ase no ohun mi no wɔ dɔ gyina ɔbaa na ɔse na madam wayɛ papa bi dan a ɔblo no maame nua sɛ mo te kwan no ɔde aduro ba abɛhyɛ hɔ nom ahyɛ mo ase no na mo sɛ papa bɛntumi kwan na sɛ na ɛyɛ wɔn no na ɔyi nose mask na efiri no sɛ na ɛyɛ wɔn no a ɛna mo sɛ ana papa dɛn de na ɛde ayɛ wɔ a wo wo blo yɛ nua yi ɛna ɔtwi fa so na ɔkasa kasa nti ne yɛ sɛ nka yɛ kɔti na mo fa ka ɔblo yɛ nua sɛ ɔbɛku yɛn ɔde yɛ bɛkɔ Benin akɔku yɛn ahye yɛ ase no ɛna ɔnam efira me ɔpeke kɔɔ na na ɔbɔ odua no na ɛka tee. Wo frɛ no. Ah, na me bisa ne sɛ dɛn nti na yɛdeɛ na a wɔaboro yɛ nua saa no sɛ na bɛ sista bi tɔn aduane wɔ yɛ side hɔ sɛ na hɔ ɔkɔɛ no hɔ na wakɔtena sɛ a me me ne maame deɛ ɔbɛku yɛn ɔku yɛn nku obi na me ɔde twale ɛne ɛdambɔ ɛne sogyadie ne awomawuo ɛna ɛbɛto me so na sɛdeɛ ɔno ne maame ne ne papa ewu no saa na maame nso bɛtoa no ansa na me nso me wie nso asan ekum aka ho. Ɔsɛ wɔde deɛn ne deɛn na ɛbɛto so. Ee etwale ɛne dam ne awomawuo ne sogyadi. Ɛna ɔde bɛto so. Ayi ne wakum maame nso sɛdeɛ ne ɔno ne maame ne papa ewu kɔ no. Nti wɔwɔ frɛ no na ɔbɔ owuo dua. Paakyɛ na ɔde ka so aburo nua asɛnde message afa nuabɔ no ade asɛnde message de aba ɛde ka aba ansa na wɔ nea wada no a ɔba yɛ fie hɔnom no mantam hɔ no aba abɛyɛ aba abɛkasa akɔ baabi a ɛtɔn aduane no akɔ akɔ buro saa nua no nso aka ho. Yɛfrɛ no sɛn? Ernest. Ernest deɛ yi. Paakyɛ Ernest ne na mini. A wɔte he? No mo te Bleman ɛkɔ yi akokɔ spɛs bɔ ɔmo atu baabi ɔmo atu kɔ no na mpakyɛ mi ni. Wo frɛ Ernest no wo ka adeɛ asɛm na kyerɛ Ernest no. Ɔpeke kɔ anaa ɛna ɔbɔ odua. Ɔbɔ ne sɛn? Sɛ anto nya manku. Sɛ wayɛ ne dɛn? Me me ɛsɛ ka me. Sɛ sɛ obi bɛbɔ dua a ɔwɔ nyinasoɔ o maame ɛpɛni. Ansa na obi bɛbɔ dua no ɔkyerɛ ne nyinasoɔ. Pàṣẹ ɔno ne sɛ yɛwia ne yele ɔna ɔkɔdu baabi a ɛtɔ aduane no so. Nti na mepɛ sɛ mehunu kwan yɛ ɔfaa so ɔbɔ odua no. Nti wo frɛ no no ɔstate so ɔbɔ. Wankyerɛkyerɛ biribiara. Daabi. Ɛno anso ɔbɔ odua. Na ɔbɔ no Ernest no ɔwɔ wo number. Ɔwɔ me number sɛ ɔkɔgye firi ɔno ne ne yere ne phone so. Ɛna deɛ ɛma wɔn sɛ onyaa me me full name no. Me me full name nti meyɛ sure sɛ bia mtn fo mu okɔ register hɔnom na bia onyaa me me full name no. Onya wo full name so ɔde wo full name bɛyɛ dɛn? Ɛna ɔde send message ne de bae. Ɔde send firi he na ɛbae? Ɔno ne phone ne number no. Ne phone so. Message na ɛwɔ yi. Aha tɔ bo deɛ yi ma no ansa. Monhwɛ message ne ho asɛm nsoma. Message na ɛwɔ yi. Bahyɛ wɔ me phone so. Na ɔsɛnde de brɛ wo. Ayi. Ɛɛtrɛse ɛɛtrɛse sɛ me ne maame yɛ wia ne yere ɛne ne mma nketewa ahyɛ dɛm. Ma wia ne yere ɛne ne mma nketewa ahyɛ dɛm. Na obeku yɛn. Ma yɛnhwɛ adeɛ bi na ana no ɔbaa wo ne wo maame hɔ sɛ monyɛ wɔn mo dɛn. Sɛ ɔne ɔbaa bi a na ɔne madam bi yɛ adwuma nti ɔsɛ madam ne di ne birthday nti birthday ne hɔ nom na ɔbaa yɛn sɛ ɔbɛboa no ayɛ aduane in case ahɔhoɔ bɛba a nti ɔsɛ hɔ na bɛrima no ɛbɛto ano fie hɔ nom bɛboo no ne fie hɔ fam a ne dwane faa wɔɔ so ɛde dwane firi hɔ nom nti saa da no wankɔ fie nso ɔnenam saa na ɔde kɔɔ n'adamfo no hɔ afrancho 7 days nti ɔade kyeɛ no na n'adamfo no bɛgyaa na ɔmo baa efie hɔ na ɔbaa na mesɛ maame ni hɔ na ɔfrɛ no sɛ ɔkɔdwa sɛ ɔsɛ ɔpɛ dan ɛsɛ dan deɛ bi no nti ɔkɔ no na ɔkɔnya bi wɔ ɛkwan no so. Maame ntie biribi mu wo ne wo maame hwan na nim no ana? Bahyɛ maame ne di kan. Ɛkwan bɛn na maame wofa so de nim no ana? Wo din de sɛ maame? Susane Brago. Dodoɔ no anim sɛ yɛfrɛ wɔ Akosua deɛ. Akosua deɛ. Brago. Akosua Brago. Mpakyɛ. Na na kwan bɛn na wofa so a wode nim no? Mpakyɛ wo na mekɔtotɔ nneɛma ɛbɛtɔn. Mba baako wɔ ayi akokɔ spɛs hɔ sɛ ɔmpɛ tailor nneɛma me na ɔmpa me nneɛma no ma me na memfa nka ho nkɔtɔn. Ɛna ɔsi ne menya bi ama wo. Nti bɛyɛ nansa na ɔfrɛ me sɛ ante menya bi nti fa nneɛma no bra. Na mede nneɛma no kɔɔeɛ na ɔde me kɔmaa ababaawa naana no. Na naana no ɔpam na makɔtua no ka. Saa pam makɔtua no ka 4 years ni. Nti ɔno okunu koraa ko na mekɔ a na ɔka kyerɛ me a mesi nya abotere na ama no susua. Mmaa nan deɛ sɛ ɔka sɛ wogyae a nkwadaa no bɛyɛ basaa nti wodeɛ wɔbɛyɛ ɔdeɛ bɛ ne anya aboterɛ na ma nkwadaa no nyinyini nkwadaa no nyinyina na afei wɔhunu kwan a bɛfa soɔ nti last time mekɔe na wɔn wɔwɔ hɔ na wɔsɛ maa sɛsɛ deɛ nneɛma no nye sɛ ɔsan de kɔ na mesɛ adɛn wɔsɛ bɛrima no sɛdeɛ wɔsi yɛ me no mentumi ntena ha mpam nneɛma no ɛna mesɛ me ne bɛkasa na mefrɛ ɛnɛse no na mesɛ bɛrima na wadaworoma deɛ biribiaa na montena ase na monhwɛ mo ma no na daakye nkwadaa no ho na mobɛnya mfasoɔ nti deɛ na anadeɛ ayɛ wɔ biara no fa kyɛ me ɔsɛ maame me nwaa na ana biem ɛna mesɛ o oh, mese fa kyɛ me na ana mafa ne sɛ me ba nso mafa wo sɛ me nua bɛrima anaasɛ me ba nti biribiara si a hwɛ ma me nka na biribiara nto ayie na ɔsɛ nea waka amate nti mede ma nkɔma na no makɔgye mede kɔma no makɔgye fɛ dada no mewɔ dwa ase ana mefo abɛɛle ah adɛn ɔsɛ bɛrima no deɛ ɔde ayɛ me no watwe me so sekan hwan na ɛfrɛ wo yi na ana no ɛna ɛfrɛ wo ɛfrɛ me ɔtwe me so sekan ɛyɛ wei ka ho mprɛnsa nti ma mentumi ntena awadeɛ wei ho bio ɛnam so yɛn saa ɔbɛsesa yɛmmɔ mpa yɛn mmɔ nsesa na ɔsɛ maba w'akyi koraa ɛna ɔba no so kɔdwa nti mefrɛ wo sɛsɛ mafiri fie berɛ a wabɔ me nnɛ no mentumi nyɛ adeɛ mɛtumi akɔ hɔ nom bio wɔ nti mafiri fie aba mo side hɔ ma bɛhunu daabi nipa korɔ no so anim na wo a mɛbi a ɔmfa dan no ma me ɛna mesɛ nya abɔtene ne meba a nyamboa akyina nti mebaeɛ na mekɔɔ aba no baa no so makɔlaa no no na ɔsɛ ɔma a sɛ ɔso wonni no na ɔyɛ w'adwuma ma wo deɛ a menka sɛ mɛgye dan no fi ne nsam na mu nti mede dan no bɛma no na watena ha na wayɛ adwuma na ɔso wabobɔ no ho adwa kakra bɛyɛ sɛ bosome nsia na ɔbɛsa akɔ na mesi yo na ɔgye da yi nkoro sika nkora ne nso ɔso 15 20 million na mekɔ srɛ ya na ɛbaa 15 million na ne sika nso yɛ 10 million na ɔsɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛne ma a wɔyi wɔ adwuma a bɔ no bosea sɔ so na me kunu de sika no yɛ n'adeɛ na mbɔɔ no bosea sɔɔ so ɛna wɔde wa wa na ɔbɔɔ na ana ne bosea sɔɔ so mhm, ɛma ne duru 15 million no mm. nti wobɔɔ no bosea 5 million mm. okay ɛna wɔde yɛɛ me adwuma no ɛtete 5 million no ɛna wɔte hɔ saa nti akyire nkɔkyɛn sɛ na na me bra ase sɛ wankɔdu awaresɛm deɛ a ɔmpene maa mɛyɛ m'adwuma no ma me nti kɔkɔdi awaresɛm no ɛna ɔsɛ nea mate mɛkɔ akɔdi na wɔfrɛ ne nua mmienu ne nuanom mmienu sɛ da sɛ wɔn yɛ da a yɛbɛnya ho a yɛde bɛtena ase aka asɛm no na mesi yoo nti da a yɛbɛto aba no ɛna ɔsɛ afei na me nua mo sɛ wɔn nya ho nti yɛkɔka asɛm no na mesɛ nea mo ne nyame nkɔ na mo nkɔka mokɔ a ma biribi antwa bɔkɔɔ ampaniampa ɔbaeɛ na ɔsɛ akɔka biribi awie nti 24 no ɛna ɔsɛ maa mɛkɔ na mesɛ wokora wakyɛ sɛ ɔbaeɛ nyinaa mɛsɛ kɔkɔkɔkɔ wosɛ wotwɛɛ kakra wotwɛɛ kakra nti sɛ ɔsɛ wokɔ deɛ a ɛneɛ ɛne nyame nkɔ ne ababaawa yi kɔ nti wɔkɔɔ ya bɛyɛ na awɔtwe mmiɛnsa ni na ɔbaeɛ sɛ ma maba dan no mabɛgyaa mu na m so sɛ masɛ no nso bɔkɔɔ na ɔsɛ ɔnyɛ bɔkɔɔ koraa agya mɛfa no saa na m so ɛne ɛyɛ afei deɛ adeɛ kye yɛ a na mebɛ ne fo abɛɛle ɔkɔhyia a na ɔsi hyia me station ɔkɔɔ yi a ɔno nso ne ɔnim no a ne kono no nti wɔkɔɔɛ na ɔkɔhunu no na ɔsɛ wonim picture yi ababaawa yi na ɔsɛ yi meni no nso ne wɔni no paa na ɔsɛ meni no ɔwɔ wura no ɛwɔ ne nam hɔ a na ɔsɛ bɛ so ɔdi me bɛyɛ akyi na ɔsɛ nim akyi o na mede me fie deɛ memfa nkɔ nti nim akyi ɛna ɔsɛ mekora menka sɛ medi w'akyi ɛna ɔkɔɔɛ na mbɛɛba nti mba no kyerɛkyerɛ mu anam sɛ mm ɛyɛ na ana kunu na ɛna ɛsɛ ɔpɛ so ɔhunu baabi a na ana bɛtenaeɛ nti wɔfrɛ wo bio a nkɔ. na sɛ saa tam na naana nso otu. ne wɔkɔ wɔkɔ koraa bɛgye dan no mu adeɛ kyenyɛ a wɔne ne kunu na wɔ hɔ ɛnam sɛ wɔfrɛ obi wɔ mfa nti nansa nam san frɛ naana ne ayi no naana ne nua sɛ deɛ wakonta no yɛ ni o wo yere abɛdi wo nkyɛn nso still a wɔsan ɛha me ba no adwene sɛ me ba no nkyerɛ no baabi a naana wɔ wɔn nso onim baabi a naana wɔ naana nso wɔ wɔ a wo nkyɛn nti kasa kyerɛ no ma me sɛ ne fi na ɛkɔ mfrɛfrɛ me ba no saa ɔma no ntena ne baabi na wɔfrɛ no nti yawada no anɔpa paa me wɔ hɔ a mete sɛ mebɛyi kasa m sɛ dɛn wo ne hɔ a na ɛko woma ntam akora mehu sɛ ɔne obi kasa no na hɔ a na ane na ɔku na abaa baako ka sɛ wɔne papa bi na ɛko o na nso papa bɛn ɔsɛ papa no a wɔkɔ na yɛ sɛ ɔkɔ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ na ne kunu no ɛna abɛgyina ha sɛ enum a wɔredi atam buru nnua na ababaawa no sɛ hwɛ ɛne ɛmo nkɔfrɛ no na nnua a ɔbɛgyina ha a wɔabɔ deɛ no ma sɛ moka sɛ mogya yɛ amena ka nsɛm a bɛba nyɛ na mesɛ neɛ mɛkɔ hɔ na mebrɛ ase munyaa no mɔnkɔ munyaa no mɔnkɔ na ɛsɛm bi awɔ akyiri a yɛbɛhwɛ ne aka so ɔbɔ dua a na yɛfrɛ no so ɔma a yɛnim kwan yɛde no bɛfa so ɛna afei deɛ yɛfrɛ no a owura ɛsɛ da. Mede ne maa obi n'adamfo. Mede no ne nɔmba ka kyerɛ n'adamfo sɛ ɔmfrɛ no kasa nkyerɛ no ɔma mɛda no dua no. N'adamfo no frɛ no a ɔsɛ wɔmma nnɛ ɛmma kyena. Deɛ nti na ɔbɛbɔ odua? Ɔsɛ mo ma yɛ dɛn? Ɔsɛ makyere ne yere ne mma ahwɛ dɛm bosome num. Memmie wɔ mu ɛma wɔnhunu wɔn mo. Na sisi a ne yere no ɔwɔ mo hɔ anaa? Wɔnni hɔ. Ɔbaa ne wɛyi? Ɔbaa no 24 na ofiri hɔ. 24 na ofiri hɔ. Ɔbɛgye dan no mu nso so bɛyɛ sɛ naawɔtwe mmiɛnsa ni. Efie wura no yɛ danseɛ. Ɔbɛgye dan no mu. A seesei ɔne ne kunu asan akɔka wɔn ho abom. Wɔn kɔka yɛ asɛm no koraa bɔ mu ansa na 24 no wɔrekɔ akɔtena ne kunu akɔdi buronya no. Ɔne ne kunu nyinaa na kɔtena ase dii buronya no. Enti deɛ nti na bɛrima no bɛsan aba n'akyi abɛpɛ baabi a na naana no teɛ sɛ wɔreba abɛbɔ Ɛno na mu dua? mentumi nhunu ade koro nti ɛha no adwene ayɛ ɔsan baa n'akyi no. Te sɛ 24 na ayere akra baa hɔ abɛdi buronya. Nti mehunu adwene kura na seesei wasan aba hɔ nom sɛ kyenkyena ne yere no hyɛ me fie na ɔkɔfa polisi a me abɛkyɛ me na mayi ne yere ama no. Wate wate sɛ seesei na ana ne kɔɔyɛ no biribi asan si ama na ana no afiri ne nkyɛn bio anaa? Mente hwee biom. Ɔbaa yɛ ɔbɛgye dan no mu no, wɔso ɔne no te hɔ kama. Lydia, wate sɛ biribi asi ama Nana seesei wafiri ne kunu no nkyɛn bio? Mepakyɛw o, ɛfiri sɛ ɔbɛgye dan mu kɔɛ koraa wɔmfrɛ yɛn mpo da. Ɛna wofrɛ no nso so a ne fon adum. Enti wobɛgye adi sɛ deɛn nti na ɛbɛma barima no asan aba n'akyi abɛka sɛ ebia wɔda so wɔ hɔ? Mepakyɛw deɛ deɛ mesusu ne sɛ ebia Ɔkɔeɛ no, wasan nso de aba retaataa no ebiem nti na ebia ɔbaa no afiri fie. Nti wɔfiri fie a ɔnim sɛ ebia yɛn yɛ hɔ na ɔbɛbɔ no nso so ni hɔ. Ebisɛ wɔsɛ nyɛ baako na ɛne deɛ wei ne deɛ di kan yɛ otwa tuo. Mprɛnsa na ɔde bɛdwane baeɛ me hɔ no. Ɔsɛ abɔnten mu nyinaa no wɔgu wɔgu n'anim ase sɛ wakɔbɔ sɛ wakɔbɔ adwaman ɛne ade no wɔbo no nipa mu koraa no wɔbo no. Na ɔne ne te hen. Blɛman. Blɛman abusuakuruwa. abusuakuruwa mm. ɛhɔ na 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 no ɛne Ernest ne teɛ gawo hɔ gawo ɛhɔ na na wɔn te ɛna ɔsɛ bɛrima no yɛ ne dɛn. na ɔsɛ ɔyɛ ano ɔbɔ no la la sɛ ɔbaa yɛn so ɔsɛ anadwo na ɔmo da hɔ nti ɔsɔre yɛn na bɛrima no ti kan gyina so na ne ba ketewa de borɔfo pa ne kyɛw sɛ wɔn gyae. Bɛrima no de sekan gyina. Ɔbaa no. Ɔsɛ ɔtwe ayi ne se na ne ba no se dada stop dada please stop dada please stop. Ɔsɛ ɔsɛ na ɔsɛ na wate n'ani na ɔda hɔ komm na ɔhwɛ no te bere baa saa no a wɔde sekan no too hɔ na ɔyɛɛ sɛ ɔkɔdwo nsɔ na sa ɛna ɔpie firi fie koraa. Saa na naana bɛka kyerɛɛ. Ah, saa na naana bɛka ɛsɛ ɔpie firi fie koraa na ɔtwe mmienu ansa na wɔkɔka asɛm no amena san aba ɛna foforɔ san aba ebie wɔ a wɔde dwa no baa baabi a mewɔ no. Na naana sɛ ɔno deɛ na wayɛ ne kunu nti a ne kunu ne boro no tumi twe sekan gyina ne so ma ne ba mmom na ɛpa akyɛw dada stop dada stop. Ɔsɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ɔwɔ mpena. Na ana ne wɔ mpena. Ɔwɔ mpena nti ɔbɛku no. Na mbusa nsɛ na ɛnokorɛ sɛ ɔwɔ mpena. Ɔsɛ maa menni bi. Menni mpena. Ɛno ano ɔno nko afi sɛ mehunu no no memfa bɛrima bi nka ne ho biem. Ɛyɛ ne kunu anaa ne mpena? Ne kunu paa wayɛ ne ho adeɛ sɛ ne werɛ nyɛ. Ma ma maame yi ma yɛnhwɛ adeɛ bi o anyenyam bi ama akɔsia. Mm. Ɛɛ bɛrima no obi ka kyerɛ wo sɛ ɛne nnua a wadi nkan abodeɛ ɛnyɛ nnua ketewa. Mm. Wɔn so wɔboro ne sɛn. Wɔso wɔ se me me deɛ kwan bi a ɔbɛfa so a ɔbɛkum me ama to a wɔ maame mo wɔ asamaado ɛna mebɛn nso wɔnku no a wɔn nso so ɔde twerɛ ɛdam sugyadie awomawuo ɛbɛto n'abrabɔ so a wɔnyɛ nipa bio kɔpem berɛ nso wɔbɛto ama samado. Esi odi nkan kun Odi kan so frɛ no ebuo ne dua no wɔ fon no so ansa ɔsɛnde ne message no ɔsɛnde ne message so aboro ne nua ɛna me ba no bisa ne sɛ ɛdeɛ na mede ayɛ wo a ɔfrɛ no no o mede ayɛ wo a wobɔ me dua nti wɔbrɛ a ɔpiki yɛ no a wama me bɛɛ kora nkasa na kwa antonya mankum. Message no mo ma menhwɛ bi. Atiefoɔ, aha yɛ OTEC 102.9 FM. In my hands, mo a mowɔ TV ne so no, sɛ Facebook o, sɛ YouTube o, okay, yɛ streaming ne mmienu, yɛbɛkenkan messages ne nso afiri hɔ nyinaa. Ebi a nkɔmmɔ yi a yɛredie yi, Ernest no ne ne yere Nana no, yɛsɛ no wɔn te brɛman abusuakuruwa gawo ebi a wonim wɔn nsɛm yi mu okay wobɛtumi de wadwenkyerɛ aba message a ɛwɔ phone yi so phone yi ekita mi ɛyɛ selector allergy phone ne bi phone wei ɛyɛ Lydia ɛphone. Messages a Ernest ɛsɛndeeɛ ɛde maa awuraa no ɛna egu so. You Lydia Serwaa, keep on insulting me and go on, but don't forget that your fucking and stupid mpamkyɛwo, excuse my word, I'm reading the message, I beg you. Your fucking and stupid mother has confessed to Stella's brother that she kept my wife Stella in your house. Mekyerɛkyerɛ mu de abatwi. Nsɛm a Ernest no sɛnde de brɛ Lydia yi a ɔne ne maame wɔ ha sɛ Ernest n'aboro wɔn mu nnua. Ernest ne nyinasoɔ ne sɛ wɔn agye ne yere ne ne mma asie. Ɔsɛ wo Lydia Sɛwa, wo deɛ kɔ so ara na didi matam. Kɔ so na ma wo wura mfi sɛ fucking ne stupid ne deɛ memfa mmatwi. Ɛno n'ano ɔhye. Ɛyɛ atɛni a sɛbe ɛyɛ atɛni a. Enti wo maame fucking ɛne stupid wo maame no waka de akyerɛ Stella ne nua bɛrima sɛ ɔno na gyee me me yere Stella esieyɛ ɛwɔ wo fie. Ɛno yɛ message no baako. Ɛyɛ baako pɛ. Yi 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 bra sɛ woyi ba na mehwɛ, woyi ba na mehwɛ. Ɔho enti message a krakye no ɛkyerɛ sɛ Lydia yi kyerɛ sɛ krakye no edi nkan ɛsɛndeeɛ ɛde maa no no ebi no no. Okay, mo a mowɔ Facebook ne YouTube ne biom no, ma mesan kuta Lydia sɛ waa phone ne bio. Ɔsi look now, Stella or Nana has promised us. Wo na ɔsɛnde ne saa message wei, onim sɛnde. Okay, look now, Stella or Nana, nti ne yere de Stella anaa Nana. Okay, has promised us, into bracket me and the policemen, to bring us to your house and you will tell us the power and the authority that you people have to kidnap some 4 children's mother in your room house, in your room, into bracket house, for more than 5 months instead of 3 days at the court, and get ready. It's a way now yes sir. Tumi bɛn a wɔn wɔ, tumi a wɔn wɔ, tumi a wɔn mu gyina soɔ ɛde agye ne mma no yɛ 9. Ne mma yɛ 9. Okay, ɛne ne yere ɛde asie. Nti Stella no ɛde ɔno ne polisifoɔ ɛɛba na wɔn de akɔ court na wɔn akɔ akɔkyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ court. Look, I will continue cursing you and your that stupid and fucking mother Akosua Brago kidnapper every night until you people will dot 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 dot. Muntie brofo ni yo. Look, hwɛ, I will continue cursing you and your that stupid and fucking mother Akosua Brago kidnapper every night until you people will dot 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 dot. Hwɛ, mɛkɔ so abɔ mɛburu mu nnua wo ne wo maame Akosua Brago a mokyekye amanfoɔ esie anadwo bi a kɔsi sɛ mo bɛ dɔdɔdɔ te dɔ. Ɛna ɔde ɛno ɛnso ɛto aso bae. Look, somebody has promised to show me your house, and if I get to know your house, your mother will see the person she has got the case with. You kidnappers. Obi ahyɛ me bɔ so ɔbɛkyerɛ me baabi a mo fie wɔ, wo ne wo maame, na sɛ nipa no wɔkyerɛ me wie a, ɛna mo mmienu mo bɛhu nipa a mo ne no anya asɛm. Hey boy, look, give my number ɔde aba ha to your mother kidnapper to call me if she is serious, as I and the police are very serious looking for her, and she will see if she has power to keep some children's mother in her house more than 3 days. Anyanyam bi aga ne ba no, ɔne ne ma ne bae ana ɔno nko ne bae. Ɔno nko ne nam. Okay, enti na ye children's mother no. Okay. Ɔno nko ne nam. Okay. Afei ye bɛbɔ nkɔmɔ. Mompɛ Ernest no. Emfa emma me. But in the meanwhile, mompɛ Ernest no deɛ ɛka ne din ne ho, monhwehwɛ ma me. Pɛ ma me ansa, pɛ ma me ansa na menya. Okay, Emmanuel Ntim, dodoɔ no anim si ɛfrɛ no Ernest, momfa no mmra ahoma no so ma meɛ na yɛne no mmɔ nkɔmmɔ. Adehyia ha yɛ 102.9 FM. Asɛm akyiri wɔ bi so, nipa ne hunu ne sɛ ɛyɛ owuo ne nkwa ɛna ɔde asɛm no aba abɛduru yɛn anim ha. Yɛbɛda Ebanage Herbal Production and Consult fo ase sɛ awia yi wɔnom boa yɛn ɛwɔ yɛn dwuma a yɛredie yi mu. Adɔfoɔ, wɔnom na ɛde Hepa Plus Herbal Mixture no aba petere hɔ no, bɛsen kɔhwɛ na Ebanage mpanyinfoɔ ɛde Hepa Plus yi bi adaka different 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 na wɔn de akɔkyɛ hospital no sɛ monye na nɛɛsefoɔ ne dɔktafoɔ egyina kono ɛrehwɛ korofoɔ no, wɔn nso no nom. Na onim deɛ ntia sɛ wonom saa aduro wei a ho ɛma wo immune system no ɛyɛ very very strong, ɛyɛ very strong sɛ yareɛ koro ne koraa no wɔba a wɔntumi nyɛ ɔhwee, wɔntumi nko. Ɛyɛ yɛn nea yɛ hamama yɛn nubena yɛn nua hini ɛne akeka bɔ mu a yɛde ayɛ Hepa Plus no. FDA foɔ hwehwɛ mu no, wɔn se ɛyɛ for your general well-being, ebusti wo immune system, enti nipadua no mu no ɔhaw biara a wonam mu no maa na mɔɔtɔ na kɔtɔ Hepa Plus Herbal Mixture na nonom, na wonom a ɛbɛboa wo. Yɛwɔ Pavi ɛne Plasmos Herbal Mixture nso wɔ hɔ, na sɛ wonya bi na sɛ wonom a, adɔfoɔ, wɔn mu atoɔ aduane a wontumi nnie, ɔhonam a ɛyɛ ɔbasa abasa ne nyinaa no ebɛfiri hɔ. Baabi a yɛtɔ nnuro Ghana man mu biara no, wode awura mu pɛ bi tɔ nom, ɛmfa nyɛ akwadworɔ na ɛbɛboa wo. Frɛ yɛn wɔ 0542 778 572 ɛna 0542 807 907 na wo ne yɛn nkasa. Yɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛhunu deɛ ɛrekɔ. Nana yɛ akorɔbea Asante woba boɔ ho atrama a saa bere yi yɛhwɛ wo show ne live. Yɛfrɛ me Owusu Derrick Mustapha Said, ɛna ɔkyerɛ sɛ na yɛ akorɔbea Asante abusuakuru wɔ ha deɛ, yɛn nyinaa yɛbiebiem ɛna dwumadie no yɛhwɛ mo live. Na nana, asɛm no a na wɔbusa sɛ ɔbaa bɛtumi ansa ne kunu phone no, the question is yes, because you don't know the reason why nipa koro a na wɔfrɛ no, deɛ nti a na wɔfrɛ bɛrima no nso hyɛ adwaayɛ. Nti ɔmo a ɔmo bɛka no no ɛyɛ ɔmo a ɔmo kyi ti. Mate Antonio Pɔn ɛne nso o message. Nana Kofi ɛna ɔsi ei, Nana Korɔbea nsɛm ha wo, but Nyankopɔn ka mo ho. Akora asɛm wei deɛ, biribi bɛwɔ baabi o. Okay, Akaboti Isaac, ɔno nso wɔ Barekɛse, ɛna ɔsɛ Nana Korɔbea, yɛn nso yɛ ɛhwɛw. Click Cafe and Printing Press ɛwɔ Atwemafo ase ɛhɔ na Jane Yaw Henderson ɛwɔ, ɛna ɔsɛ akora, yɛn nso yɛrehwɛ show no live ɛwɔ 102.9 FM. Okay, adɔfoɔ, sese yɛ yi a yɛrekasa yi, yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛnya Emmanuel Ntim no Ernest aba ahoma ne so na wabɛkyerɛ yɛn sɛ wo ne wo yere aka abɔ mu awie a, ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ afei deɛ deɛ aka ɛnane duabodeɛ. Sɛ yɛampa sɛ woboro wo yere na woanya ɔbɔfoɔ a mpo odi animu pɛɛ baabi ma a wo yere tenaeɛ a, wagye wafiri nsɔhwɛ mu, firi sɛ bia nka ɔbaa ne kɔɔ so tena wo nkyɛne a, nkoa aboro no aku no, nkoa nya amanneɛ sɛnea waa wo yere tumi too n'anum tuo ɛde kyerɛ maame ne ne ba sɛ wotumi twe sekan ne maame ada na ade agyina so na akwalaa n'ani ate yɛ, "Daddy, please don't kill mother, please stop, daddy, please stop." Akwalaa ne pa akyɛw ɛma wogyae ano yie bebree wɔ hɔ yɛ ɛsɛ sɛ woyie. Enti ɛfrɛ wo a womfa no krakye, pick your call fa na nsɛm wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛne wo ka ma yɛne Time Herbalfoɔ ɛmmɔ nkɔmmɔ nwie na yɛwie a, yɛbɛnya krakye no ɛwɔ ahoma no so. Akɔsi akɔ aba. Mejɔ so krɔbea. Na ho te sɛ. Awurade adom. Very good. Biribiara yɛ fine. Very good. Uh, yɛda Awurade Nyankoropɔn ne ase. Mm. Ɛnɛ wo nso wabɛɛ bɛsom. Time herbal mixture. Saa pɛpɛ. Yɛnim aduro ne firi tete. Mm. Wada ama bɔ yɛn nkɔmmɔ. Mate akrɔbea medase bebree. Adehyema ma yɛma mu nyinaa kɔ aba. Ɛmfa mo mmra Utec kasa fidie so. Ɛnɛ nso Torobɔ nso Kwame wayɛ adeɛ, wama mogya adi afusane wɔ me ne wo mmienu mu a yɛde aseda kyenkyerenkye yɛde bɛma no san sɛ aberɛ biara no mese oyɛ na n'adɔyɛ ɛwɔ hɔ ma yɛ daa. Wogye to mu a wadaro ma na wagye so sɛ amen san sɛ da biara mese obi wɔ hɔnom a ɔsɔre anɔpa a yɛnna onya berɛ mfa nda papa no ase nti wakɔduru dwom anaasɛ wakɔduru adwuma mu ɛna wote me nka ntɛntɛm so ka sɛ papa meda ase san sɛ ɛnyɛ m'ahoɔden ɛnyɛ m'ahoɔfɛ ɛnyɛ me sika ɛnyɛ me biribiara na mmom no ɛyɛ w'adaworoma ɛna kyɛ sɛ mete sɛnea metie wote yɛn nka a ɛyɛ KNG Herbal yɛkyɛ akwan wɔ Mmrom Abidjan House sɛdeɛ daadaa yɛyɛ no no yɛba mo nkyɛn yɛne mo ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ ɛfa yɛn apɔmuden ho sane sɛ mpanimfoɔ sɛ ama me ne wansɛ firi yadeɛ Na obi nso bɛnya wɔn a na ɛfiri yadeɛ. Ɛnɛ yadeɛ na ɛtumi ma ɔpanin dane abɔfra na ne sɛ nti na yɛn papa Kennedy Owusu Agyeman wakɔ akɔfa nka no. Dodo no a yɛn nananom hyehyɛ nom no ɛno na ɔde afa abɛɛfo kwan so ɛna ɔde nnupa atɛlɛ ɛnan ɔde abɛdwa so. All time herbal mixture wɔ hɔ, wɔ KNG herbal capsules, yɛwɔ Asco herbal capsules ɛna yɛwɔ Axp herbal capsules. Nɛnɛ yɛbɛtwetwe nkɔmmɔ afa yɛn nnuro no nyinaa ho na wo nso woahu no twetwe nkɔmmɔ yi wote kaa mu ɛnkyɛ wobɛsi fam obi wɔ hɔ a obi mfikyire baabi ɛna ɔnam ɛna ɔte me nka ɔbɛpɛ sɛ nka mede yɛ ahomatorofo bɛto dwa na deɛ ɛkyerɛ n'adwene biara no watumi afrɛ na ɔne yɛatwetwe nkɔmmɔ ne sɛ nti wobɛtumi afrɛ yɛn ɛwɔ 0244 417 669 0244 417 669 anaasɛ 050 386 9402 050 386 9402 yɛwɔ mmrom Abidjan House ɛnka no ne ɛfrɛ sɛ African Bungalow ɛna KNG Herbal ato nso Monaco Junction so yɛwɔ hɔ afei baabi biara yɛtɔn aduro biara no medɔfo wogye berɛ na sɛ woduru hɔ nkoa na wose deɛ ɔwɔ hɔ no sɛ Ɔma wo airtime herbal mixture, KNG herbal capsules, anaasɛ Ask F or Ask O herbal capsules a, yɛbɛma wo bi ama wo nso no wakɔ no nom. Wonom a, wode w'adansedie de bɛba. Na ɛnɛ, yɛn start yɛn nkɔmmɔ twetwe no mfiri yɛ Ask, ɛyɛ yɛ KNG herbal capsules no. Yɛ KNG herbal capsules no. Yɛ capsules no yɛ capsules bi a, Doctor ɛde ɔbɔ adeɛ ne no bina ne hahaman ne dua boa yie paa because saa bere yi a yɛwɔ mu yɛ da biara me se yɛwɔ coronavirus era yadeɛ no obi wɔ hɔ a ɔsɛ kɔ obi wɔ hɔ a ɔsɛ nkɔɛ ɛna yadeɛ no ɛni hɔ ɛne adeade nanso no abɛsensɛn yɛ kɔn mu ɛne yɛ aba abɛtena na no ɛna Akukudamfoɔ adɔ sukɔ ɛna wɔnom awurawura mu ɛna wɔn akɔ ɛna wɔn abɛka akyerɛ yɛ sɛ saa bere yi a yadeɛ no ɛne yɛdi apede apede ɛma nneɛma bebree a ɛwɔ sɛ nka yɛde yɛn ho a yɛtumi yɛ as ɛnɛ yɛntumi nyɛ yɛn a yɛntumi nkisi yɛn adɔfo nom sɛbi yɛn a yɛntumi hage hage yɛn a yɛntumi nkyiakyia na ɛno no ama sɛbi yɛn ne yɛn ho ne sɛnti no wo biara wɔ immune system no yɛ very boosted no Yadeɛ bi a ɛbɛma ne home no so wɔ nipadua no mu, ɛnyɛ adeɛ bɛtumi de wato anananom wɔn nseɛ do da biara da nada sɛ mpo akum wadaroma. Ɛno deɛ a na mekamfo aduro ɛyɛ KNG herbal capsules ama wo sɛ medɔfo pɛ bi na nonom because yɛ aduro yi ɛyɛ immune supporter. Immune supporter prɛko pɛ a Nyame ahyira so a Food and Drugs Board foɔ de wɔn stamp no atim so panyan saa mmiɛnsa. Nti wonom a, ɛbɛma wo immune system no agyina abrane. Wo saa mmienu na ɛkura nipadua no daadaa, ɛde nipadua no di akɔneaba. Ɛyɛ the white blood cells ɛne red blood cells na ɛkura nipadua no. Ɛtumi ɛboa wo ɛmo apɔmuden no tumi gyina abrane no, ɛtumi ɛfunction yie. Na ɛsɛ fata sɛ wɔ sɛ wonom bi. Medɔfo wonom bi a, ɛbɛboa wo. Ɛyɛ adwuma no, woyɛ ɔbaa deɛ a, wosan so ato adi. Woato adi efi sɛ ɔbaa biara wɔ sɛ wode K and G herbal capsules no ɛyɛ ɔdada aduro. Ɛ capsules bi a wobɛnom bi anɔpa na wanom bi anwummerɛ, wonom mmienu anɔpa, wanom mmienu anwummerɛ, ɛbɛma wo mmaayɔ mu asipi asita. Wo mmaayɔ mu bɛgyina abrane, wo mmaayɔ mu ɛbɛyɛ ahomka ɛsiane sɛ ɔbaa ne ɔbaa a ne baabi ne baabi ɛyɛ wo sei. Ɔbaa ne ɔbaa sɛ bempɛ aduasa na n'aba ne nkyɛn otutu taatae a ɔno nso tumi gyina abaabaabaabaaba. Na mmom sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wobɛhu sɛ nsu fitaa na sɛ bi firi wase na ɛba ɔbaa bi ɔno ɔte mu nsa de same time ɔbɛhu sɛ ɛɛ ne baa no emu abie kakra nti na na ɛba hɔ nom a na akɔyɛ something which is there at the same time ɔbɛhu sɛ pampan a sɛbi efiri hɔ a ɛɛba no ano ɛden. Nsansan nketenkete agye hɔ abɔ so a mekamfo aduro yi ama wo sɛ medɔfo pɛ bi na memene ma me na wo memene aduro KNG herbal capsules na ɔbaa obi na ɛka na so so wobɛyɛ pampan free aseɛ hɔ no asɛ bio ɛɛ eh, nsuo nketenkete egugu ayɛ fitaa ayɛ te sɛ akato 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 efiri hɔ ɛba ɛba saa na ɛma wakoma ɛnto yɛn because wodɔfo ba wɔn nkyɛn a ɛyɛ wo sɛ obehu saa nneɛma wei nyinaa ɛma w'anigyeɛ no sɛbi ɛnsi pii ɛnsi ta wo deɛ ano sɛ ɔbɛnom yɛ aduro yɛ KNG herbal capsules yi bi wonom bi a ɛno ano no obi na ɛka sɛ you are free to go wade wo ho ɔbaa sɛbi meka yi bi a wakɔtena amansan gya anaa bea bi so because ɛna mpanimfoɔ sɛ nsa teɛ nyinaa nyɛ pɛ the sɛ nti no yɛnom bebree amansan agyapadeɛ ɛna yɛto so ade nkyekye nti bo sɛ wofiri hɔ na ɔba a Wo baa ho ɛhyehye wo no, nsuo no firi hɔ ba, pampan no ano ɛden. Obi a ɔno ɔtumi sɛ ɔbɛrima wei fa na na ɔde no asi no parking, wei fa na ɔde asi no parking, wei fa na ɔde asi no parking, ɔnte aseɛ. Medɔfo, ɛba saa yɛn no mmaa na yɛn na ɛkasa bebree. Ɔte hɔ sɛ, ah, medɔfo yi anasɛ mebɔɔ yi anaa me kunu yi sɛbi ogyaa mi hɔ ɔbaa bi wakɔ akɔfa no, wei ɔyɛ me class. Dabi a wofi sɛ woyɛ class than obi. Nanso no, mmarima no se, mmaa a mote me nka nna awie nyinaa no, menka nkyerɛ mo sɛ, sesei deɛ ɔmo pɛ inner beauty o. Wɔn pɛ in kamakama, w'atadeɛ otinwi fɛfɛɛfɛ na wɔde sɛ ɛnyɛ no na wɔn hwɛ. Wɔn pɛ ɔbaa ne baabi ne baabi esisi so. Nti wo deɛ nte saa, mepa kyɛw ada ma wɔn nsa nka KNG herbal capsules yi bi na wɔn nso memene na abɛbɔ wɔn nsam de ama aduro yi. Bɛrima a wote mu sɛ ɛyɛ anaa wodwo nso anaa ɔbɛrima mu sɛbi mpɛ aduasa ɛyɛ anaa ɛhyehyɛw. Bɛrima bi ɔnom a ɔne ɔbaa bi akɔdi mpa so agorɔ nti oduru fie bɔn sɛ ne bɛrima no mu ɛhyehye no nsuo totorotoro efiri mu na ɛba. At the same time wobɛhu sɛ nsa agye hɔ abɔ so. Da bi a meka m sɛ box mmienu no a ekura bɛrima no ankasa no a ɛyɛ a na ogyina hɔ no Paa Kofi no ankasa no wɔn wɔn yɛ supporting players o. Saa box mmienu no wɔn yɛ supporting players. Obi wɔ hɔnom a bɛrima bi wɔ hɔnom a ɔtumi sɛ oyi ne deɛ pia nsa nkete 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 nkete. Da bi a ɔsɛ bombs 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 nkosi dabɛn ɛna ɔbɛ complain sɛ bombs ɛtete wɔ Pedro KNG herbal capsules bi na no nom ɛhɔ na bɔn sɛ nsuo twotwotwo no a ɛfiri bɛrima mu a ɛreba no nyinaa no ɛbɛgyae nsaa nketenkete nyinaa ɛbɛfiri hɔ wodwo nso ɛmu pae mmienu mmiɛnsa a ɛyɛ sɛ wobɛwo ntaafoɔ a medɔfo nyɛ ntaafoɔ ɛyɛ adeɛ na wohwie agu hɔ no nomaduro KNG herbal capsules wobɛde wo ho yɛn numbers a wobɛtumi afrɛ 0244 417 669 0244 417 669 anaasɛ 050 386 9402. Ɛduro bɛnya bi wɔ KNG Herbal Mmrom Abidjan House. KNG Herbal to nso Monaco wobɛnya bi. Ferdimens Herbal, Danny Farmer, Kolenak, wɔn mu nyinaa butu Mmrom abɔntene so. Owusko bi wɔn kɔkɔɔ bɛnya bi. Sɛ wɔn Herbal Asante Mampɔn wɔn nsa ɛbɛka bi. Mɛpa wada baabi a wowɔ bia pharmacy shop a ɛwɔ hɔ. Herbal shop ɛwɔ hɔ. Baabi bia ɛto aduro menyi ɔtwe ɛnyɛ adoa. Wo dea ne sɛ bɔ wuram. Wokɔ ase wɔn sɛ yɛma wo ɛyɛ KNG herbal capsules yi bi. Na sɛ yi bi ma wo na sɛ wokɔ no nom a, wode w'adansedie wode bɛba san sɛ wɔn ma nom nnuro nyinaa no adansedie sɛ sɛ bi mpɛ aduasa so wɔn dɛsɛdɛsɛ a wɔn de baa ni. Nti wo nso nom bi na ntumi ne w'akagyinamu ɛmmoa wo ɛma wo baabi no baabi ɛnyɛ wo sɛm. Yɛma yɛ time herbal so. Time deɛ meka time o sɛ agye baabi a because time yɛ deɛ na ɛwɔ mu. Time yɛ deɛ ne yɛnom. Time yɛ deɛ na Food and Drugs Board foɔ de wɔn stamp no atim so. Time herbal mixture yɛ aduro bi a ɛyɛ atiridii aduro nwanwasoɔ. Mesrɛ wo ada, atiridii bɔ wura onipadua mu anaasɛ ho nsunsuansoɔ no bi bɔ onipadua mu anaa ho nsɛm no akɔyɛ bebree. Ɛnɛ hwɛ sɛ nsusu nhwehwɛmu adɔ sukɔ awurawura mu wɔn ama yɛnya ne nteɛ sɛ wiase afa na nyinaa yadeɛ a ɛkum nipa paa ɛyɛ atiridii yadeɛ, malaria fever. Na ɛho symptoms bi bɔ wura nipadua mu a obi a ɔte mu sɛ yɛ ana ne hwene mu ɛso nsuo paa da biara kahu kahu fenfen oyi ne hwene saa na ɔkwan ahorow sɛbi wodidi afa kyɛ me daseɛ burom srɛ wada wada aroma ɛba saa broni sɛ nausea na ɛha wo nomaduro ɛyɛ time herbal mixture ɛhɔ na abom sɛ ohwene mu peepee nsuo efiri mu ba obi wɔ ha de bi ɔte mu sɛ ɛna ne nsa ɛhyɛ ne hwene mu obetiti ne hwene mu saa wonom aduro yi bia biribiara bɛyɛ adwebrɛ wo ti paa wɔ gagagagagagaga. At the same time, a wate asi ho sɛ ho mmienu ka bɔ no kyɛkyɛ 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 yɛaka kuntu bebree abom de akata ho ansa na watumi anya wafa ahodie na wada a ka hu ne sɛ ɛyɛ symptoms of malaria ɛtiridii ɛho nsunsuansoɔ no bi no nomaduro ɛyɛ time herbal mixture wobɛde wo ho awɔ no bɛkɔ sɛbi wotina paapaa no ɛbɛkɔ because sɛ wowɔ adwuma mu na da bia complaini ɛna me ti o ɛna me yare o ɛna me ti o ɛna adwuma ho de no wahwɛ a yɛbɛyi wadi na obi aba abɛhyɛ hɔ wonte ase me bɔs yi korɔ kyerɛ ne ho dodo nanso no hwan na ɛnyɛ adwuma na ɛfa akatua no ma no adeɛ pɔdwe ɛma saa de biara da nom time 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 herbal mixture na biribia ɛnyɛ unique ɛmfa ma wo. Mesrɛ wo ɔbaa wo mfikyi kɔn mu ayɛ basabasa. Ɔbaa bi wɔ hɔnom a ɔbu ne nsa a ɛmɛ yie. Mfikyikɔ no ɛba 2 days na gyae, 3 days na gyae. Ɔbaa bi wɔ hɔ nso so a wote mu sɛ mfikyikɔ no a ɛreba no koraa no ani nyɛ fɛ, asɛ brown, asɛ tuntum, nhu ne farebae. Numaduro Time Herbal Mixture ɛbɛkɔ akoro fallopian tubes no mu na ɛbɛ recollect system no ama wo. Ɛhɔ na wobɛhu sɛ wobɔ wo nsa a ɛbɛbɛ nnafua mmaako mmaako enum ɛde ama wo. Ɔbaa bi a ɛte me nka no awie ne bɛyɛ adwene sɛ that time of the month so na sɛ wobu wo nsa na sɛ ɛbɛyie a, wotumi didi, wotumi flip yourself around, kyɛ sɛ biribiara wotumi yɛ. Efitikɔ no ama a asɛ ayɛ botrom botrom. Ɛna wobɛhu sɛ obi wɔ hɔnom a ɔbaa bi wɔ hɔ wobɛhu sɛ n'afunu ayɛ kapuu because mogya no aboaboa no ayɛ ntoa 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 ntoa, n'afunu ayɛ kapuu. Wobɛhwɛ no, ɔnyem, ɛde fibroid ɛna ɛde brɛ wo. Ɛba saa no wayɛ shapeless. Wadaroma ɛma abo mfomi o, nanso ɛwɔ sɛ mekyerɛ mu no atem ase. Ɔbaa no maduro Time Herbal, mogya bi a clot aka yɛ funu no mu a ɛntumi mɛsen no, ɛbɛba abɛsen ama akoma tɔ yam se fɛfɛɛfɛ. Ɛnyɛ gya ho ɛnka sɛ mente sɛ Diane bɔ me yadeɛ din nti bi kora aduro no kora nyɛ adeɛ a mɛnom bi na aduro no wonom a na ɛsiesie wo. White blood cells bɛyɛ adwuma, red blood cells bɛyɛ adwuma, na wo immune system no nso bɛ function wɔ wɔn mu. Tena wɔn ntumi didi anom bi, ɛbɛsuti wɔ appetite level na akɔ soro ama sɛbi wɔdidi mprɛnsa da koro, nipadua no afa ne ntoma pa ɛde efra. Hyɛ no nsoma mi sɛ yɛwɔ Asco Herbal Capsules wɔ hɔ. Asco Herbal Capsules yɛsi mi bra yɛ brɛ no nso. Asco Herbal Capsules no ɔho ɛno yɛ tu kooko ase, kooko tietie wa nom bi. Nana obi wɔ hɔ nom ayɛ na ɔde bia na ɔde paint hyɛ n'asom, obi wɔ atakra na ɛhyɛ n'asom, obi wɔ ayɛ cotton swab na ɛhyɛ w'aso, obi nu w'asom saa ayɛ w'aso bɛfiti. Ɛyɛ kooko nomeduro Asco Herbal Capsules. Wɔn axp no nso so a amama bi agyina wɔ sisi mu, ɛno nso ɛbɛpam no. Bɛrima bi wɔ a wɔntumi mu adwuma yi sisi ɔya ɔtena ase kyɛ saa bɛdu fie ɔyɛ 1 minute man. Ɛbɛmu ayɛ mu. Wate aseɛ? Nom axp ni bi na biribi anyɛ fine. Meba abɛkɔ yɛ number yɛ 0244 0244 417 417 669. 669. 0244 0244 417 417 669. 669. Anaasɛ 050 050 386 386 94 94 02. 02. Nana meda ase. Baabi a wobɛnya yɛ aduro yi bi, Okay, baabi a baabi a yɛtɔn aduro bi a wo nsa bɛka bi. Very good. Wode bɔwura hɔ na kɔgye wo. Yɛn nso yɛda ase. Akɔsia, yɛma wo happy belated birthday. Oh, thank you so much. Oh, you remember. Okay, wei yɛ Time Herbal ɔnom nupa a ɔnom de aba, ɛna awia yi yɛabɔ ho nkɔmmɔ ɛwɔ 102.9 FM. Diane ɛna awia ɔba bɛboayɛ na ɔbɛka ho nsɛm ɛde kyerɛ ma wafidie ne nkɔ so a na 102.9 FM utek yɛbɛba sisi a. Oo, mawuradeɛ ni dede bebrebe. Spanish garlic mixture na medi ho adanseɛ kyerɛ wo no, ɛna sesei deɛ ne capsules nso aba. Ɛno ni dede bebrebe yi o. Ɔno kwa. Spanish garlic mixture ne ne capsules na aba no sesei deɛ, yɛayɛ no soronko na ɛsupport immune system. Ɛsan yɛ ma obi a ɔdwo nsɔ ntɛntɛm, deɛ n'ani so taa biri no, deɛ ne nan ase taatae, deɛ n'akoma bɔ ne pɛripɛri, ɛna ɛsan na ne sradeɛ a ɛwɔ nipadua no mu. Saa nso ɛna ɛboa ma mogya di afusane ɛwɔ nipadua no mu, ɛna afei obi a pampan ɛwɔ n'anum. Spanish garlic mixture ne ne capsules yi a aba yi, sɛ wopɛ bi atɔ a, ɛwɔ Kumase no wobɛnya bi ɛwɔ PFA Pharmacy, Corinac Herbal, Dani Herbal, Fred Mens Herbal, Misty Herbal, ɛna afei KNG Herbal ɛne drugstore, pharmacy shop biara mu nso no wo nsa ɛbɛka bi. Hyɛ ne nso, ɔbaa a wafa afuro, deɛ ɔma akwadaa nofoɔ, ɛna afei akora a wɔnni mfeɛ 12 ɛntumi ɛnnom aduro yi bi. Frɛ 0266 114111. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ a anokware. Momma yɛnka na Spanish garlic mixture yi ne ne capsules yi aba yi deɛ, ɛyɛ adu papa o. Kanaka biem. Obi bɛnya wo a na afiri yadeɛ ɛna apɔmuden nso yɛnsrɛ nkɔ kwan. Energy, protein, dietary fiber, iron, vitamin B12 and C, omega 3, folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu Future Life Smart Food aduane mu. Mepɛ okyinyifoɔ Thomas bi sɛ ɔmɛgye m'aduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ tumi sa nyarewa bɛyɛ sɛ wɔ ha ne akyire, asikyire yadeɛ, mogyaborosoɔ, kokoram, ahotutuo, ɔde epua, bɛrima ne ho nsuo agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam, deɛ ne nan ase ataatae, stroke, ɛna deɛ napɔso napɔso ayɛ. mmerɛ. Future Life Smart Food bɛboa wo. Afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa. Maltabella sorghum wom enti ɛregulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ wo nkasɛɛ no mu. Saa na diabetic cereal no nso boa wɔn a anya asikyire yadeɛ, sickle cell, typhoid, Otec acne, mmeranteɛ ne 102.9 mmabaawa a FM. ɛkɔ gym. Mompɛ high protein no bi ntɔ. Ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yafunu yɛ flat no, wohia Smart Fiber ne Zero Smart Food a Future Life Smart Food di aba no bi. Ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yi aba ɔman yi mu. Nkran, wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite. Kumase, wɔbɛn Sofoline Alignment. Ɛna Tema, wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket. Frɛ 0246 010150, 0242 878090. Future Life Smart Food, ɛbɔ wo daakye ho ban. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho ne yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Nkran, Dome Market wɔwɔ hɔ, Heavy Dew dan no mu wɔwɔ hɔ. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a wɔn na ɛnie. Dwabo so wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabiara, Nkoranza. Frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Mm-hmm. Na fa bi twi m'abati nso ma me. Ah, Dawood ointment yi, ɛyɛ kama papa. Dawood ointment, mede twi wo wie a, wo honam baabi a na ɛyɛ wo ya, ɛbɛdwo wo fɔmm. Nkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award wei n'asɛm na yɛreka yi. Akuafo a wɔakɔ afuom aba no wɔabrɛ, afrafo a wɔakɔ ɛpo aba no wɔabrɛ, adwadifo a wɔakɔ adwam aba no wɔabrɛ, adrɔbafo a wɔayi gears adrive a na wɔabrɛ, afitafoɔ, masonfoɔ, obi a sasaborɔ ha no, meka gya hwan? Wodware wie na wode Dawood ointment twitwi a, wobɛhu da a wobɛda. Me wura, me benkum me sisi ne me kotodwe nyinaa. Ɛ, wo sisi mpo deɛ ɛnyɛ wo na abɛka. Mede bi kɔɔtwi hɔ nyinaa na dwo wo ntam. Ah, Dawood ointment. Ɛwɔ pharmacies, herbal ne chemical shops, titiriw King's Walk Herbal, Okaishie. Dodoɔ a Dawood Scientific Herbal Hospital biara mu wobɛnya. Phone numbers yɛ 0241 244 012 anaa 0201 68 Otec 102.9 FM. Ointment. Fa twi na ɛbɛkɔ. Ei bra Same. Ɛdeɛ asɛm. Sesiaa deɛ mehu obi a ɔyɛ de a wɔpɛ bibiduro ɛnam a mɛkyerɛ no sɛ ɔnkɔ pɛkyi number one Doctor Fokuo hɔ. Me bra Aboagye yadeɛ no ne nyinaa kɔ. Nnipa baako doctor de yadeɛ ahodoɔ mmiɛnsa na ɛbɔɔ no, diabetes, ulcer, kooko. Seesei ne ho atɔ no. Ah, afiri yie na na abɛtɛm Doctor Fokuo. Wobɛkɔ nam na abisaa me. Abusuafoɔ Doctor Fokuo wabene. Obiara gyina tom. Obiara sɛ ɔyɛ adeɛ. Obiara sene aduro nam. Seesei yare huhu te sɛ hepatitis B. Ɔbrɛ n'ase ntɛntɛm koraa. Awoɔ, malaria abusua no nyinaa, gonorrhea, white, ɛne syphilis. Ne nyinaa, Dɔkta Fokuo yɛ ho adwuma. Seesei deɛ nwanwa koraa ne sɛ, wɔse ɔbaa sɛ wo kunu pɛ mmaa anaa barima, wo yere yɛ mmarima asɛm a, ɔbɛyɛ adeɛ bi ama wo. Wo kunu no nkɔ ɔbaa foforɔ biara ho da. Wo yere no nso nkɔ barima foforɔ biara ho da. Ɛyɛ abibiduro kann na ɔde yɛ. Ɛnyɛ dwudwu. Dɔkta Fokuo wɔ aduro bi, yɛfrɛ no barima mu barima. Afei sɛ ɔbaa ɔwo ntɛntɛm na ɔpɛ sɛ ɔtete n'awoɔ mu a, ɔwɔ ho abibiduro paa. Kumasi Dɔkta Fokuo wɔ Pɛkyi Number One, Kusi Nkwanta so hɔ ara. Wasɛ da tɔ kaa si Nkwanta so hɔ a, ɛde wo ba ayaresabea hɔ. Sɛ wowɔ Accra a. La Paz, New Market, Kum Hotel. Numbers no yɛ 0242 155 935 anaa 0507 079 199. Ei, aba pa mo, wɔn di nokorɛ o. Online shop no, adɛ nneɛma na woyɛ order no, wɔn sɛ ayɛ ready. Hwɛ, wɔde aba fie. Wow. Susu mpo na meto de ma wɔn fa momo so o. Kyerɛ sɛ online shop a woretɔ adeɛ a wɔpene ma woyɛ susu na ɛso a wɔde ade korɔ no abrɛ wo deɛ. Mentee bi da, agye aba pa mo. Wɔn deɛ noa no so wakɔ play store anaa app store na wadownload wɔn app no o. Ne ti a ɛwɔ ha ne sɛ tena fie ma yɛnni dwa mmerɛw sɛ yɛ ntaadeɛ, mpaboa, mobile phones, home appliances, electrical appliances, wopɛ aduru atɔ, pharmacies wom, saloon, barbering shop, yɛ a ne boɔ no koraa ɛfo kyɛ deɛ wɔ kurom. Wode wo mobile phone no koraa yɛ bayerɛ deɛ a wofrɛ wɔn a wɔbɛyɛ ama wo. Na yɛanya wɔn a anka coronavirus aberɛ yi, ka yɛbɛyɛ dɛn? Ɛnneɛ ka bio, ɛno nti na ɔsɛ obiara frɛ wɔn seesei ara. 059 1214 135 anaa 059 1214 137. Website www.abapamall.com. Abapa Mall. So convenient. Abapa Mall. So convenient. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture yi a abusua yi anom abusti yɛn immune system a, abosome pii nie obiara nyaree da. Te aseɛ me dɔ. Tie! Hepa Plus Mixture ne adwuma a ɛbɛyɛ no nipadua no mu no, afei koraa na ɛbɛyɛ wo nwanwa more. Aduro yi ma yɛn general well-being. Abusua apɔmuden ho hia me yie sene biribiara. Abusua a wɔtaa nom Hepa Plus Mixture no, wɔnsɛ sika wɔ hospitals, wɔsave de ade foforo. Enti me mma no mpɛ fie ha. Otec 102.9 FM. Radio fa Hepa Plus husband. Ɛneɛ wo nso bɛyɛ Hepa Plus wife na bɔ ano. Hepa Plus mixer apemfo, abaatan, ɔmo a ɔma nufoɔ ne nkwadaa wɔ ne mfeɛ 12 nka ho. Ɛwɔ pharmacies, chemical ne herbal shops. Atufoɔ mfrɛ 0542 778 572 anaa 0549 297 463. Hepa Plus mixer ɛma apɔmuden amapa. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Atadwe ɛnɛ yɛate dɛn nɛ ne nyinaa sɛ mo a yareɛ koankorɔ ada no kɔda nna ɛsɛn mo kɔn mu a mogye mo ho a ɛnyɛ mekamfo Nask Herbal Clinic ɛde ama mo. Nask Herbal Clinic adɔkota akukudam ɛne ne ntini ɛne mfidie a yɛde abɛgu hɔ boa yɛn ɛma yɛhwehwɛ yareɛ biara mu na yɛhu ne poma ɛsi berɛ. Nask Herbal Clinic ɛyɛ yareɛ bi ɛte sɛ awoɔ ho nsɛm, ɛyɛ stroke nwodwoeɛ ɛna ɛha wɔ, fibroid, diabetes anaasɛ nam yareɛ ahodoɔ, koko, yamkuro ɛna ɛha wɔ, bɛrima a wayɛ mmerɛ ɛwɔ mpam, bɛrima a wotadua prostate ɛho nsɛm ɛna ɛha wɔ, anaasɛ wonompe ɛna ho atekyema, malaria ɛne neɛ ɛkeka ka ho ne nyinaa sɛ wode w'ani kyerɛm ɛwɔ Nask Herbal Clinic. Yɛwɔ Ahenema Kɔkɔben, yɛne Hose no ɛne di animhwɛ, Nkran Taifa, yɛwɔ Derby Junction adjacent Fairview Guest House. Sɛ wopɛ sɛ wo ne yɛn twetwe nkɔmmɔ a, ɛyɛ 0244 120269 anaa 0271 989197. Bɔ mmɔden sɛ wode wo haw de kɔdaadaa nyinaa ɛba abɛdan Nask Herbal Clinic. Nyankopɔn ɛnam yɛn so ɛbɛsa yareɛ ama ho atɔ wo pɛ sɛ Nask Herbal Clinic yɛyɛ number one. Otec 102.9 FM. Okay. Adɔfo ɛda mo ase yɛkɔɔyɛ a yɛasan aba bio. Aha ɛyɛ Otec 102.9 FM. Asɛm bɛba da bi show no ɛna waso egu so a ɛɛ wotie yɛn. Nyankopɔn nhyira wo. Wosan hwɛ yɛn mo a mowɔ Facebook, mo a mowɔ YouTube no, mo nyinaa awia yi yɛda mo nyinaa nso ase. Wokɔ yɛn YouTube ne so a yɛwɔ Firiman Firiman a ɔwɔ pɛkyi number 2 akye ase yɛ a wɔkyerɛ sɛ akora yɛ akorɔbea Asante awia yi meɛ nkyeakyea wo. Nyankopɔn nhyira mo. Yɛwɔ George Safo ɛwɔ YouTube ne nso so yɛ a wɔkyerɛ sɛ akora sister ni o ne deɛ mobɔ a yɛ a no m'ani gye paa o, metumi sere ma me ho tɔ me yoo. Asante Richmond ɛna ɔkyerɛ sɛ akora wo ne wo members a mowɔ studio hɔ nyinaa no mekyeakyea mu o. Woba Amanseɛ Central Jakobu mu a sese yɛbiebiem paa ɛna obiara ɛretie show ne live. Nyankopɔn nhyira mo. Honorable Baroski assembly member Asisiriwa ɛna ɔkyerɛ sɛ akora COVID nsɛm no moma yɛni safety protocols ne so na sisi adeɛ no ɛkɔ soro paa. Right, honorable yɛda ase. Nsia Opoku Matthias ɛwɔ YouTube ne so bi ɛna ɔkyerɛ sɛ akora yi saa nsɛm wɔ yi akɔfa maame ne ne ba threat ne nyinaa ba no ɛyɛ sɛ awareɛ no mu no bɛrima Ernest no ɔne ne yere no gyidie bi ni ɔnom ntɛm na ɔnom nkae sɛ nkwadaa wom, nkwadaa wom nokorɛ bi esie baabi a ɔnom mpɛ sɛ ɔbɛka. Awia yi show no yɛhwɛ mo live ɛwɔ Best Brain Publications ɛwɔ Pankorɔ no. Okay, adɔfoɔ, nkɔmɔ a na yɛrebɔ ɛyɛ maame bi ɛne ne ba Lydia Sɛwa, ɔne ne ba ne maame ɛwɔ fie ha yɛ a wɔn mo asɛm nyinaa gyina krakye bi a yɛfrɛ no Ernest yɛ a ɔware awuraba a yɛfrɛ no Stella anaanaana na saa krakye yi ɛtete maame ne ne ba text messages a wasɛnde ama wɔnom, dua a wɔfrɛ wɔnom boro wɔnom ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno ne huhu enti a awia yi ɔnom wa nansa ne yɛbɛkɔ no yɛka sɛ yɛba pɛ yɛbɛpɛ Emmanuel Ntim Ernest no na yɛne no akasa na yɛafrɛ krakye no a phone ne kɔ nso so ɔbɛfa paa deɛ ne yɛ nka gwa bonsam mfa ne ti nyɛ tampiko nom ɔmfa mprempren yi a yɛrekasa yi yɛnya yɛ ɔkyampɔn ɛwɔ ahoma no so. Owura yɛ ɔkyampɔn aha yɛ Otec FM asɛm bɛba da bi program so nie ma aha. Ɔpanyini na aho te sɛn? Okay, awia yi yɛbɛdi nkan ada wase. sɛ wagye yɛ so na ɔne yɛn ɛrebɛbɔ nkɔmmɔ. Wadaroma Emmanuel Ntim Ernest, ɔyɛ wo deɛ? Bakyɛ ɔyɛ makonta. Wo nua baa ne naana? Bakyɛ ɔhan. Asɛm bi abɛduru yɛnim ha yɛ a maame bi ne ne ba ɛnam saa asɛm ne so ɛna akɔfa sɛbe ɔnom duabɔ ɛne trɛte a ɛɛ wakonta ɛtrɛte wɔnom pa a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wo nua baa no ɛne wakonta yi ɔnom ntam nsɛm bi aba wo w'anim a waka ne nansa yi ntam anaa yɛwura kyampɔn? Na na yɛ asɛm bɛnya paapa. Ɛgya kyampɔn wei, ɛgya kyampɔn wei deɛ mesrɛ wo o, ɛne deɛ mu sɛ wo phone no da speaker yi firi hɔ sɛ hands free hyɛ mu a to firi mu na kasa phone naa so apa sɛ ma yɛ feedback yɛnte ne yie. Bakyɛ nna kakra ni na makonta no ɛyɛ ns no ɛbaa me nkyɛn na na ɔbaa me ha kyɛ ɔbaa me ha paa ɛbu bɛsɛ mfe 2 kɔ 3 yi nti mo hɔ na ofum baa nti ɛmɛ wɔn na ɔne ɔne me nua bɛyɛ ma mmaayewa 2 na ɛbaeɛ nti ɔbaeɛ a ne nkɔmmɔ tia hɔ a ɔka kyerɛ me sɛ me nua baa no ayera a wɔhwɛ no bɛyɛ sɛ abosome 5 ɛkɔ 6 ni wɔnhu no baabi a wɔkuma se hɔ ɛna ɔsɛ ɔbɛbɔ me amanneɛ ɛna meka kyerɛ no sɛ akonta asɛm a ɔka deɛ ɛso sɛ ɔkɔgye awareɛ fi obi hɔ na ɔma wɔ fie na ɔba ɔyere fi abɔnten na bɛyɛ abosome 5 kɔ 6 na wammɛbɔ amanneɛ na afei a wosi ɛkɔ 6 na ɔbɛbɔ amanneɛ deɛ na amanneɛ abɔ mi deɛ sɛ nto asom papa wɔ akonta nti bɔ mmɔden ayi ɔho ɛkɔ hwehwɛ no nti ɔkɔyɛ ɔkyerɛ bi ɔkɔyɛ ɛyɛ a wanya ɛna meka kyerɛ sɛ yo ɛnea me nua baa no ɔnim namba a ɔmfa ma me ampara ɔde namba no maa me mefrɛfrɛ yaa na menya me nua baa anokware m'ani gye ɛna bi sɛ wɔ he ɛna ɔse ɔne maame bi na ɛyɛ adwuma ɛwɔ ɛyi Kumasi bɔɔl no bi so na mpa ka kyerɛ sɛ na adeɛ na wagya nkwaraa 3 kɔ 4 wɔ fie na wakɔkɔ tena baabi saa ɛna ɔse ne kurom sɛ ɔbɛbo no ɔne nya kasakasa bi na ɔsɛ ɔbɛbo no nti mɛbo ne mu no ɛna maa ɔno nso ɔntena ase ma ne mu na odwa ne yɛ ɛna ɔkɔtena baabi a maame bi na ɔne yɛ adwuma maame no ma nneɛma ma ne bɔ mpam ɛna mese mede nyame di fa na kyɛw ɔde nkwaraa no koraa ba ha na nsɛ mede nkwaraa no bɔboro a asɛm ne ha nti ɔnya asɛm no nyinaa fa ma nyame na ɔmfa asɛm no nkyɛ me na ɔmmra ne yɛnka asɛm no na sɛde mpɛn duasa awareɛ koraa sɛ wonware bio a awareɛ wo ho adeɛ ahyɛ wo kawa nti awareɛ gu nkuro nti me so meyɛ panin nti wo deɛ bra na ɔno nso mmra na wɔmmɛtena ase ne yɛnka asɛm no nti me nuabaa no yɛ din na ɔhyɛɛ me bɔ sɛ ɔbɛba nti ampa me so mfrɛ m'akonta no ka kyerɛ sɛ me nuabaa no sɛ ɔbɛba nti ɔmmra nti da no a wɔhyɛɛ no so yɛ no me nuabaa no baeɛ ɔno kɔ abaeɛ gye before ansa na maadeɛ kyeɛ m'akonta no so baeɛ nti ɔbaeɛ no maame so sɛ madam teacher ni baako nam sɛ ɛyi baako ɔtɔ koko koko ɛyi manager baako sɛ mesrɛ no a ɔma mɛkyerɛ mɛboa me ne siesie asɛm no nti ampa wei ka ne deɛ na wei aka ne deɛ m'akonta deɛ ɛyi ɛyi ɛdi nka kasa yaa na me nuabaa so ka ne deɛ na yɛ sɛ deɛ ɔka no obiara pɛ sɛ ɔka di nkonim obiara ka gu ne yɔnko so asɛm so a yɛka di nkonim so no ɛm adanseɛ bi anim wei kɔka wei a wei sɛ ɔboa wei kɔka wei a wɔsɛ wei so deɛ na ɔboa nti deɛ yɛ a nsɛ yɛsrɛ wɔn no na mpanimfoɔ tu yɛn asi asɛm no sɛ afani no obiara mfa ne yɔnko bɔ ne nkyɛn no nti bɛrima no di kan kaa sɛ ɔde akyɛ me nuabaa no ɛna me nuabaa nso kaa sɛ ɔde akyɛ no ɛma akuafoɔ no boa me esiesie asɛm no ma nankɔfa ne nneɛma mfiri baabi a ɔte hɔ no na ɔho maame no sɛ siesie yɛsiesie asɛm no nti ɔmmerɛ fie na ɔsi yie wate nti ampa makonta no ɔnya ka bɔ mu ɛka bɔ mu kɔ Kumasi ɛma megya ho kwan ma ɔkɔɛ nti tam no a me nuabaa no hyɛeɛ no na ɔmaa ɛda nti mekɔ na mebu afu no sɛ yɛka asɛm awie na so kɔfa nneɛma kɔ na wonkɔ ɛwɔ mu ara na makonta no fɛ mɛka kyerɛ me sɛ ɔde nneɛma no aba na mmom ɔbaeɛ no ɔno anim asɛm a ɔka kyerɛ makonta no sɛ wakyɛ nneɛma no mmienu de fa gya hɔ de fa ba ɔba bɛtra yɛ ahwɛ ɔbɛsɔ ahwɛ sɛ ɔba no sɛ aware no yɛ a na watra ase na ɔba no asɛm no yɛ saa na ɛte deɛ a na wasan kɔ nti asɛm no anyɛ makonta no deɛ nti makonta no wɔ nyinaa no wɔnim sɛ me nua baa no nya ɔbɛkɔ ɛna baabi a me nua baa no akɔtena so wayɛ n'adwene sɛ ne kunu so deɛ ɔrenkyerɛ ngrawa ɔma ne kɔhunu hɔ da. Ɛnti seesei no makonta no ɔkɔ adwuma a na osuro sɛ ɔbaa no bɛsan akɔ de nkwadaa no agya hɔ. Nti ama ɔntumi nkɔ adwuma. Nti me nso mefrɛ ma ɔkonta no ka kyerɛ me nso meka kyerɛ no sɛ ɔmmɔ mmɔden sɛ ɔmma mfomsoɔ biara mfiri no sɛ ebi a waboro no sɛ mɛsan aboro biom mɛma kɔm ade o ne ntom no ano ɔma no mfiri no. Nti yɛ koraa yɛde ɛyi ɛyi tikyani no a yɛne ka asɛm namba maa no sɛ sɛ biribi ha no na ɔhwɛ na ɔkɔɛ no biribi nkɔ yie a ɔmfrɛ tikyani no na yɛnhu nea ɛbɛyɛ na sɛ awareɛ no ano ɔnware a ne yɛhu. Ampa ɔkɔeɛ no nso wamfa nkra bi amma a ɛkyerɛ sɛ ɔkɔeɛ no mɛboro o mɛyɛ osie biara amma mu. Nti ne yɛhu sɛ ɔte fɛfɛɛfɛ na mmom nneɛma no deɛ ɔse ɔnkɔ nkɔfa mma agye sɛ watena ase kakra hwɛ sɛ awareɛ no obɛtumi aware a ansa na wakɔfa ba. Na agya ɔte wɔ hɔ saa. Na nansa yi ara na Makonta frɛɛ me sɛ na ɔtwe na ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ ne nuabaa ne sɛ ɛɛ ne nua panyin baako nso wɔ Tɛpa ɔ n'afe awu nti wɔkɔ n'ayie. Nti me koraa mefrɛ m'akonta no ka kyerɛ ne nuabaa no sɛ ɔma ne nkɔ me dɛ mempɛ asɛm biara dɛ kasa ne afrɛ ka nti ɔma ne nkɔ ayie no wode ayie no wɔnsan ansa. Me nuabaa no sɛ kyenkyen a ne nua panyin no aka sɛ ɔmmerɛ ayie no deɛ ɔbɛkɔ. Nti m'akonta no gyaa no kwan ma ne kɔɛ. Na tam na ɔhyɛeɛ sɛ ɔkɔ ayie na ɔbɛba no ne sɛ ɔkɔɔeɛ no ɛdi nansa wamma ne nan wamma na ɔtwe ne ɔmaayɛ. Enti ɛm sɛ m'akonta no yɛɛ n'adwene sɛ ɛnneɛ ɛbɛyɛ sɛ wadwane abɛsan akɔhyɛ baabi a ne nneɛma no wɔ hɔ no. Ɔfrɛ ne nuabaa no nso a, ɛɛ ne nuabaa panin na ɔkɔ n'ayie no so a, ɔfrɛ no a ɔmfa. Ɔbɛfrɛ afrɛ ɔmfa na wadum fon no. Ɔfrɛ ne kunu nso a, ɛna ne kunu no faa baako. Ɛna wɔn sɛ yɛfrɛ biribi conference call so wɔn de to wɔn tie ɛma me kora me de ma no kasaeɛ na ɔse o na anaa ne kɔ afuom nti ɔba a ɔbɛgya me kwan yɛ den ama n'aba. Nti ɔne kasa saa wie ne ɔfiri fon afei deɛ wofrɛ no nkɔ biem. Deɛ ɔkɔ afuom no so no, ɛmma. Ɛnna mekyerɛɛ m'akontan sɛ ɔnya aboterɛ nhwɛ nna kakra mfiri nnawɔtwe akyi nkɔ nhwɛ. Nti m'akontan kaa sɛ yoo no, sɛ na m'akontan nso atresi akɔ gɔɔno bi so. Na kasa nyɛ mu no, maame no dii kan ka kyerɛɛ me sɛ m'akontan no sɔre a na ɔrefrɛ ne babaa bi trɛte no sɛ ɔbɛku ho adeɛ. Nti menka nkyerɛ m'akontan sɛ ɛfiri ne kɔ yi, sɛ ɔnim na ɔfrɛ ne fon yi so a, ɔmbɛyɛ ara anya ne namba no atetɛ no ama apolisifoɔ ayɛ dɛn akɔkyere no. Enti fi no pue, mma me mfrɛ ne din. Emi so mefrɛ m'akonta no paa na kyɛw Nyame din sɛ, fi no pue, abaayewa, mma me mfrɛ ne biom. Na ɔbaa no ara na ɛde ne ho, onyin, ɔbɛware a ɔbɛware, ɔnware a, nti mma me mfrɛ ne bio, ɛyɛ saa a obenya atamfo bebree. Mekaeɛ, ɔte aseɛ. Nti ɛyɛeɛ a ne yere no mpɛ ayie no mma no, n'adwene yɛɛ no sɛ daabi, ɛnna ɔno akwan no sɛ wɔkyɛ nneɛma mmienu, wadwane akɔhyɛ baabi a nneɛma no wɔ, enti ɛnneɛ ɔbɛkɔ hɔ. Ɛnna wo sɛ wonni mo fie no, Ɛna ɛm sɛ gyama wɔtetɛ yɛ akɔduru bɔne bi so na ɔkɔgyina hɔ na ɔde demonstrate ɛkasa a mɛku mu mede wobɛkɔ bɛni aku ne adeɛ na ɔka me hɔ nti ɛno akyire no ɛna menya me phone bɛɛre yɛ mefae na yɛ maame no a me nuabaa no a nakɔtena me hɔ no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ yɛ makonta no bɛgyina bɔne so a ne fie pɔte ne de wɔahunu na mmom na ɔbaeɛ na ɔbɛgyina bɔne so na ɔno ɛkasa na ɔsɛ ɔbɛmi aku wɔn ɔbɛkɔbɔ wɔn di ɔbɛku wɔn ɔbɛteɛte wɔn ɔbɛkɔ bɛni akɔku wɔn maame no anim asɛm a ɔreka kyerɛ pɛ no no Nti deɛ m'akonta no aba bɛyɛ no no. Nti ɔbɛyɛɛ saa wiei no, ɔkɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ no a ne babaa no frɛ no sɛ nka ɔɔfrɛ no no nka wakyerɛkyerɛ ne mu akyerɛ no sɛ ne yere no firi fie hɔ no wɔnsan maa hɔ biom. Nti no ne yere bi a ni ɔn nkyɛn wɔ hɔ biom no. Esiane m'akonta no ɔfrɛ m'akonta no pɛ na m'akonta no sɛ adɛn na ababaawa no afrɛ no anaa because maame no kaeɛ sɛ ɔfrɛ m'akonta no pɛ ɛna m'akonta no bɔɔ ɔso ɔfrɛ ɛyɛ antoɔ nneɛma na ɔde abɔ abayewa no dua. Ɛna odum ne fon no. Enti mefrɛ m'akonta no, na mebisa no deɛ nti a ogyina so a otumi bɔ hyɛ dua no. Ɛna mesɛ mate. Nti maame no too so na mefrɛ m'akonta no. M'akonta asɛm a ɔbɛka kyerɛ me sɛ, sɛ ɛyɛ a maame no ka kyerɛ me ne sɛ menka nkyerɛ no sɛ mma no mfrɛ ne namba no da, ne ba no bio, mma ɔmfrɛ obiara bio. Na ɔfrɛ no a ɔbɛme akyerɛ no. Na adɛn nti na wo nso ma memfrɛ wo? Na adɛn, wo nso wobɛfrɛ me back anaa? Wo nso wobɛfrɛ me namba no? Ɛno nti na Tiatia ogyina so bɔɔ dua no sɛ adɛn na ɔbɛfrɛ no na ɔgyina so na ɔbɔɔ dua no. Deɛ m'akonta no ɛka kyerɛ me no. Nti maame no nso frɛɛ me back sɛ ɔgye mmuaeɛ na me nso meka kyerɛ no sɛ kɔse adɛn na moaka kyerɛ me sɛ menka nkyerɛ sɛ mamfrɛ no biem ɔmfrɛ wo ba ne namba no biem na wɔ so wate aseɛ te ne baabi na mo nso makɔfrɛ ne namba no nti ɔgyina so abɔ dua. Enti enti ɔfa kyampɔn wei ɔfa kyampɔn mentwa wa no na kye sɛ edua no a wakonta ne bɔɔyɛ no ɔno kyerɛ mu kyerɛ wɔ sɛ ne nyinasoɔ ne sɛ Wo maame no ka kyerɛɛ wo sɛ ka kyerɛ no sɛ ɛma ne mfrɛ no bio na ne ba no refrɛ no no nti na ɛmaa ne bɔɔ akwadaa no dua no. Exactly so, wɔse adeɛ na wose ma memfrɛ wo number na wo so deɛ wobɛfrɛ me number nti na ɔfrɛ no bo nti ɔbɔɔ ne dua no. Sɛ wantie asɛm koraa anka girl no bɛka ɛna ɔno deɛ ɔbɔɔ ne dua. Daabi, wɔse wontie asɛm no kyerɛ sɛ wose ma ɔmfrɛ wo number biom nti ɔmfrɛ wo number biom deɛ adɛn na wo so wobɛfrɛ ne number. Ok, ɛ sɛsɛ yɛ yi a yɛrekasa yi, wo nua baa no. ɔwɔ w'akonta ne hɔ anaa wɔkɔɔ Tɛpa no ɔmae? Ah, wɔkɔɔ Tɛpa no waba. Waba bɛyɛ sɛ 3 to 4 days na wɔma akonta ne hɔ. Sɛsi ɔwɔ w'akonta ne hɔ? Mpakyɛ han. Na wobusaa w'akonta ne sɛ yɛyɛ frɛ no a wɔmfa, ɛdeɛn paa ne ne haw nti a ɔsɔre a ɔma maame yi ne ne ba yi ho ntɔ wɔn a ɔredi wɔn atɛm, ɛsɛnde messages a ekum ne adeɛ wɔm, ɛsɛn aburu wɔn nua ne nyinasoɔ paa ne sɛ wabusa no? Ah, mebisaa no, ɔse ne nyinasoɔ ne sɛ deɛ ha ne sɛ maame no atumi agye ɔbaa warefoɔ a yɛyɛ ne ho adeɛ atena ne fie abosome 5 kɔ 6 ama yɛde nkwadaa nketenkete agya no, ɔno na ɔte fie na wayɛ ayeba na ɔhwɛ no, ɛno ho yaw na ɔno nso de yɛ saa. Nuabaa no, berɛ a asɛm no bɛduru w'anim a na moreka no, wobusaa no sɛ maame no a ɔba bɛsoɛɛ no no, ɔgyee ne tenaa ne fie anaa maame no kaa sɛ ɛkorɔkorɔ no daadaa no sɛ ebi a ɔntena ne nkyɛn, ɛma ne nkɔ ne kunu nkyɛn? Wobusaa no? Ɛɛ, yɛbisaa me nuabaa na me nuabaa no, nokwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, me nuabaa no ka kyerɛ me sɛ na ɔno deɛ ɔpɛ dan ahan. Nti maame no na di maame no deɛ odi n'anim kɔka bi kyerɛ fiewura no maa yɛboaa no maa ne dan. Nyɛ sɛ maame na ɛmaa ne dan anaasɛ maame na ɛgyee no. Nti maame no maa ne dan wie ansa na maame no hu sɛ sɛ ɔsua ade pam. Ɛna maame no sɛ o, ɛndeɛ sɛ ɔsua ade pam deɛ a, ɛnneɛ me so mɛma adwuma ayɛ den ama wayɛ. Nti ɛno deɛ ɛnyɛ maame na ɛgyee ne tena ne fie, na mmom maame na ɛboaa no ɛka bi maa no maa fiewura no de dan no yɛ den maa no. Na kyerɛ sɛ hɔ no wo nua baa n'anum tom ɛna ɔkaa saa asɛm no de kyerɛ wo. Ɔno a meka kyerɛ maa nyɛ maame na maame no anyɛ no sɛ ebi a menim madamfo no, enti wo kunu nso ɔbɛkɔ obi a bɛsi me nkɔtena me fie dɛ. Ɔba fie nso ɔpɛ dan. Ɛna maame ɛyɛ fie wura ne sɛ ɔno nko ɔnam deɛ ɔma ɔmpɛ dan ɔma ne dan no. Ɛna maame no ka bi ma no sɛ o ɔsrɛ no aha ɔse ɔyɛ de kamfo ne kunu nso nyɛ onyam ɔbɛkɔ no nti deɛ ɔma ne dan no ntɛm na ɔmfa nyɛ adwuma. Ɛna ɔboa maame deɛ ɔka bi maa no. Na gye sɛ wei no ɛkwan bi so koraa no, ɛkwan bi so koraa no akɔyɛ sɛ maame mmom ɛna ɛboa wo nua baa no ɛmaa ne nyaa saa bea ne tenaeɛ according to nua baa. Saa na asɛm no te. Na makonta na ɔnte ne ho ase. Makonta no adwene yɛ ne sɛ, makonta adwene yɛ ne sɛ asɛ na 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 ɔpam adeɛ nti no ɔnim maame no dadaada. Nti ɛm sɛ asɛm no baeɛ na ɔfrɛ no bɔɔ na ma ne maame sɛ saa nneɛma berɛ a mɛma baabi atena. Saa na ɔno adwene akɔyɛ no akɔyɛ sɛ asɛ maame na adaadaa ne yere de no akɔsie abosome 5 kɔ 6. Wakonta no, wohwɛ ne nkasayɛ mu ne kwaadu a no ɔbɔ mu a, ɔsɔspɛte wo nuabaa no sɛ ebi a wo nuabaa ne fa n'akyi. Ɛno deɛ ɔka sɛ yɛbɔ nkuro wɔ ha no, ɔde to mu sɛ me nuabaa ne fa n'akyi, ɛna me nuabaa nso to mu sɛ makonta nso fa n'akyi koraa ma ɔne obi akɔwo ama ɔno nso ape, nti ayɛ mate mate na ma obi ankɔkyere ne yɔnko. Na wo nuabaa no nso confirm ɛkyerɛ wo sɛ ɔfa ne kunu n'akyi anaa? Mebisaa ne deɛ dɔm a yɛnyɛ bisaa no, ɔsɛ ɔno nso so ɔnyɛ saa da. Wo nuabaa ne confirm ɛde kyerɛ wo sɛ ne kunu ne bo no anaa watwe se kan wɔ ne so da? Ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ a ɔbo no. Bɛrima ne bo no. Ah, ɔsɛ wɔ mu a yɛ a na ɔnyɛ adeɛ daa ba yɛ mu a yɛ a na ɔtaa bo no. Nti deɛn na ɛyɛɛyɛ maa ne firi ne kunu ne nkyɛn? Ɔsɛ deɛn na ɛyɛɛyɛ yɛ a wofiri ne kunu ne nkyɛn? Ɛɛ asɛm no ɔse ne kunu ne kaa sɛ ɔbɛbo no, ɔbɛbo no papa. Nti sɛ ɔka sɛ ɔbɛbo no no, ɔkɔ abɔnten aba na ɔba a na ɔbɛhu deɛ ɔde bɛyɛ no, na ɛma ɔno nso faa ne nneɛma no ntɛmpa no, ɔno nso ɔdi dwa no yɛ. Bɛrima no ɔtwa bi. Mentumi nhu. Ɛnde akontani. Ɔnkyerɛ biribiara sɛ ɔtumi nom nsa. Wonim sɛ wakonta no ɔyɛ honhom mu adwuma? Ɛɛ, menim sɛdeɛ menim. Me nuabaa nso aka kyerɛ me sɛ ɔyɛ sunsum adwuma. Ɔyɛ dɛn? Ɔso ɔyɛ dɛn? Ɛɛ, ɔno nso ɔno nso yɛ ɛɛ ɔyɛ sɔfo a yɛ a ɔno nso yɛ nneɛma ma nkurɔfoɔ. Ɔyɛ sɔfo? Ae, saa na me nuabaa no ka kyerɛ me sɛ seesei a no ɔkɔ ɔkɔ asɔfo line bi asɔfo sukuu no bi a yɛ a ɔno nso ɔyɛ nneɛma ma nkurɔfoɔ. Mepa kyɛw, ae. Nti awadeɛ yi a ɛkɔ so yɛ akonta sɛdeɛ wa wo nuabaa no atumi akɔnfɛm akyerɛ wo sɛ yie sɛ bɛrima no tumi bɔ nonom ne adeɛ yi na deɛ akɔ yi, mo abusua no mo nso mo hunu ne sɛn? Mepa kyɛw, wohu sɛ mpanimfoɔ ka asɛm bi sɛ kogya ma me kogya awareɛ deɛ, kogya ma me kɔware deɛ obi abɛkɔ, na mmom kogya ma me kogya awareɛ deɛ, mepa kyɛw, wofrɛ obi ɛmma sɛ me so me me meyɛ pastor, nti na ɛbɛyɛ de ama me sɛ mɛkɔgyina hɔ sɛ me nua baa ɔte ne kunu bɔ ne nti no ɛka ho berɛ a bɛsen kɔkɔ saa nneɛma meɛnkɔ. Mepa kyɛw, no deɛ wohu sɛ mentumi nyɛ saa. Okay. Enti sesei ɛnam wo nua baa yi so ma maame yi ne ne bɛyɛ a wɔn boa no wɔ kwan bi so. Sesei wakonta ne mmom akɔ akɔboro maame yi ne ne ba yi nnua. Messages yɛ ɛwɔ awuraa ne phone so yɛ a wɔretrɛten ɔbɛkɔ Benin akɔku wɔnom ɔde ɛbahyeɛ awomawuo ɛna ɛbɛto gay so mu abusua no sesei deɛ na mo nso moyɔ. Ɛɛ ade no baeɛ no me no makonta me hu n'anim but phone so mafrɛ no mafrɛ no me ne kaa no meka kyerɛ no sɛ sɛ dua deɛ ɔna no ɛnde wate aseɛ sɛ wayɛ ready sɛ ɔbɛdane dua no. Wabɔ ama adeɛ akye so o nti ɔse da bɛn na ɔbɛdane. Oh, ɔka sɛ ɔhyɛ me deɛ ɔhyɛ me sɛ nea ɛkɔdu anwummerɛ deɛ meka kyɛn sɛ wonyi firi hɔ ɔnti ɔse nea ɛkɔdu anwummerɛ no deɛ na ɔ mpanyinfo bi a ɔmbɛsɔpɔt ɔmbɛsɔpɔt no aka ne ho a wɔbɛdane. Ɔsɛ ɔbɛdane ne wɛn ɔka sɛ ɔbɛdane ne wɛn akonta. Ah, ɔkyɛ me sɛ gyama Kumasi lai hɔ a sɛ ɔno ɔwɔ mpanyinfo mpanyinfo deɛ ɔbɛ Kumasi lai hɔ a na ɔbɛdane no. Ana wo wo wɔ he? Ah, me me deɛ mewɔ Asante Akyem lai, Asante Akyem. Wo wɔ Asante Akyem lai, nti hɔ na mobɛka asɛm no? Ah, awaresɛm deɛ hɔ na yɛbɛka no. Okay, okay. Ɛda a wo ne w'akonta ne kasa a yɛtwa atoɔ yɛ da bɛn? Oh, nnura me ne nnansa me ne kasa yɛ, nnura me ne nkasa yɛ, nnɛ koraa me na kasa. Ɔka kyerɛ wo so ɔwɔ yi? Ɔka kyerɛ me sɛ nka nka ɔbɛba me hɔ na sɛ dua no da ne nti no ɔwɔ kurom a ɔpɛ sɛ ɔyɛ na ɔyɛ ho adwuma na owie a adeɛ sa adeɛ kye nso deɛ a ɔkyena no ɔbɛba. Nti ɔse ɛ dabɛn na ɔbɛdane maame ne ne ba no dua? Mepakyɛw ɛnɛ a ɛbɛkɔsi anwummerɛ deɛ na wawie biribia nti ɔnam ho koraa. Aha, wa yɛ a ne daneɛ no ɔso ɔbɛba maame no hɔ wɔn nyinaa bɛkɔ antoa nsuo nya maa so anaa wɔbɛdane ne sɛn wɔkyerɛ mu hɔ kyerɛ wɔ anaa. Ɛne deɛ sɛ ɔno ka deɛ ayɛ sɛ ɔno a ɔno nko ara sɛ ɔno ɔno ɔfa no sɛ ɔno na ɔkaeɛ nti maame deɛ ɔno mpɛ sɛ ɔne maame no kutia nti ɔno no ɔno ankasa bɛkɔ akɔkɔ ɔyɛ no ɔno akɔdane. Ɛnso deɛ ɔdane yɛ nyɛ yie yɛnte aseɛ wɔ saa kwan no so nti wɔfrɛ obie mu a yɛn yɛfrɛ no a wɔmfa wo nua baa no yɛfrɛ ne fon adum sɛ nka yɛfrɛ wɔ akonta no ɛna ɔfa yɛ a sɛbe nka yɛbɛka n'asɛm ɔno ka kyerɛ yɛ koraa sɛ yɛn yɛfrɛ no no ɔba wo wɔ hɔ na ɔba bɛduru wo wɔ hɔ koraa no a ɔbɛma yɛ koraa ne wakasa nyamboa akyina ɛwɔ saa sɛ ɛnso sɛ sɛ yɛafrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no a ɔmfa bio ɛne sɛ yɛde frɛ wɔ a yɛne wobɔ nkɔmmɔ no enti akonta mɛfrɛ no baako makyɛn sɛ mofrɛ no nti ɔmfa aha na saa ka kyerɛ no bio sɛ dua no ɔfa ho dane no wɔ baabi a ɛnyɛ yie gye sɛ yɛkɔ antoa nsuo nya maa so na dua no ɔbɔɔ maame yi ne ne ba yi ɛnyɛ dua pa ne nsɛm no a wɔreka no ebi yɛ threat wanhwɛ yi a asɛm kɛseɛ paa ɛna ɛde bɛma no asantemam yɛmmɔ dua ɛna wasan akɔbɔ dua ka ho nti akonta yɛda ase wate atiefoɔ wei yɛ uh, emmanuel ntim no ernest na akonta yɛwɔ kyampɔn ah, maame wonim sɛ ernest no ɔyɛ sɔfo wonim saa menim no yere na ka ɔsɛ du baabi ɔyɛ sɔfo du baabi ɔyɛ dunsini me adeɛ menim deɛ menim nso yɛ taxi driver ɔtwi taxi mm. deɛ menim ano no ɛduru baabi ɔyɛ sɔfo ah, ne yesu duru baabi ɔyɛ sɔfo duru baabi nso ɔyɛ dunsini ɔyɛ sɔfo ɛyɛ dunsini mm. ɛna duru baabi nso ɔyɛ taxi driver mm-hmm. ɛdeɛn na boy ne kan a abɔ mu hu ɛma mu suro enti a mobaa yɛnim ha yi Nneɛma a ɔkaa yɛ nyinaa ne nyinaa bie ne hɔ a mensuro. Etwerɛ, ɛdam, awomawuo, wɔwuo, ɛna antoa suo nyamaa no koro bɔɔ dini kankyeeɛ no. Ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ asɛm ketewa. Nti n'ano mu asɛm a ɔkaa yɛ biara mesuro. Makɔyɛ police case messages yi a wɔde sɛnde wo wo bɛyi. Mepatwɛ dɛ bi menkɔ report. Deɛ nti na awuraa monkɔ report yɛ. Wo na ɛba wo phone so. Mpakyɛ o sɛ ɔbɔ dua saa no sɛ ayɛ huhum asɛm bi ɔmbɛka sɛ. Dabi dabi messages na ɛba wo phone ne so no ɛno nyɛ huhum asɛm threatening message deɛ ɛnyɛ huhum asɛm mo akɔ Kronom police station akɔyɛ case anaa. Uh, aberanteɛ no ɔne apɔsɔ kasae ɛma ne hyɛ yɛbɔ koraa sɛ nka ɔbɛkasa ɛne sɛ duru so a atiefoɔ nsɛm no bi wɔ hɔ a ho mmarima ɛredi awu Mmarima eku nipa. Mmarima ehwie acid egu mmaa so. Ebi yɛ saa nneɛma nneɛma wei bi a ntia o. Na sɛ woyɛ sɔfo, eduru baabi a ayɛ sɔfo, eduru baabi a ayɛ dinsini. Na sɛ o suspect sɛ o yere fa w'akyi a, okodi amane nkam. Me nsa adeɛ wei ma kam sisa hwie ɔso. Mehunu bi dwena se dwom. Dwena se dwom saa berɛ a na mewɔ sɛ hwi. Ne kunu wɔ aburukyerɛ o. Na bɛrima ne baa Ghana no. Ɛna amanfoɔ ka kyerɛ bɛrima wo yere, ei woni Ghana wɔkyɛn asibe. Amanfoɔ we ne papa. Na bɛrima no sɛ okay. Me deɛ memfa m'ani nhui. Nti deɛ meka nyinaa moka menyi nni. Me nso meba na mekɔ me yere ho a adeɛ no akye. Sɛ girls no wɔ strategy. Sɛ wɔn wɔ strategy. Nti ɛnea woyɛ a ɛbɛkye. Adwo adom akyɛdeɛ. Mo strategy na ebi ne deɛ. Ebi de deɛ apɔsɔ. Apɔsɔ bi de deɛ. Ebi de blog sɛ oni ne hyia yɛ akyɛ. Na wakɔ sie mu aa. Ohun sɛ na wɔba ne ho a. Na wayɛ dɛ. Ɛneɛ ɔkɔtɔ blog nsuo nsuo blog ni bi. Na ɔneɛ adwaeɛ hɔ de bɛtoto hɔ nom ayɛ yɛ ɔn sɛ blog wode nsa kura yi nneɛma firi. Firi ma na ayɛ wɔn nsa na yɛ titiri. Enti ɛba sɛ ɛma no yɛ deɛ. Ɛma tokuro no yɛ ketewa. Ɛna bi nso de deɛ yi. Ɛno ne deɛ menim. Gyataba, wonim bi anaa? Akorampɔfo, wonim bi anaa? Ei, wampa, wampa. Oo, ɛdeɛ ɛnɛ wayɛ mmerɛ, wayɛ mmerɛ, wayɛ mmerɛ, wayɛ mmerɛ, wayɛ mmerɛ. Ɔho, enti papa no yɛɛ saa no, ɛna ɔno nso yɛɛ ne nneɛma. Nipa a wɔkɔɔ ne hɔ, na ɔwɔ sɛ hwinyam bɛkyerɛ. Yɛ ɔso nyam bɛkyerɛ ɛhɔ na no ɔwɔ na ɔkɔ yɛ ne nneɛma ɛkenkan nneɛma si ani ɛna ogyaa ne hɔ na ɔkɔɔ ne aburukyire ɔkɔ gɛɛ ne nim sɛ wayɛ free kai na kosu ɛw esu yɛ ana kaa mu akam na wɔn frɛ bɛrima no owura deɛ wo yere kɔ yɛ ɔsi yɛ amanfoɔ kan na na mepɛ evidence evidence no na me nsa akan ɔsi yɛnyɛ dɛn ɛna ɔbaa no adeɛ no atumi atu afirim na ɔsɛ me deɛ meyɛ m'adeɛ no meka nkyɛ tɔɔ so sɛ sɛ wɔkɔyɛ saa adeɛ no a sɛbe ɛyɛ fi na ɔde aka me nti ama ha koraa meyɛ hwee ɛnyɛ yie nti animguaseɛ no ɛnkɔ ɔbaa naa so momfa wɔn mo nto ayi so bro trɔg yi a wɔn de tɔn kube yi bi na momfa wɔn nkɔkyini dwom sɛ hwedwina ase nso dwa da ɛyɛ ɛbena da ɛna ɛma momfa hwee nkata wɔn ho o ɛna atiefoɔ saa adeɛ no kam sɛ ɛya wɔn da trɔgu so na atwee kaa wɔn su na amanfoɔ bɔ tutuo yɛ yɛde wɔn twa gya ne ho afɛ deɛ hurom adeɛ no atu bɛrima ne gyaa wɔ baa no enti sɛ wɔpɛ tɔ da bi a woyɛ sɔfo yɛ ɔbaa ne biribi ɛ sɛ woanhwɛ yi a wobɛdi awu bɛrima no ka adeɛ na ɛkyerɛ o. Ah, nana meda ase mede asɛm nyinaa to n'anim sɛdeɛ maame ne ne ba bɛbɔ mu nkuro wɔ ha yi mm. ɛna mekyerɛkyerɛ mu saa pɛpɛɛpɛ kyerɛ bɛrima no na ɔkyerɛ sɛ adeɛ a ababaawa wei ne ɔmaame ɛde ayɛ no no ɛnyɛ asɛm ketewa adapaa deɛ wɔatwa no bi paa adi n'atɛm ankasa nti na ɔde ɔde ho yaw ɛna ɛyɛ ebo ababaawa ne dua na deɛ ɛma ne bɔ ne dua nyinaa ne sɛ ɔfrɛ ne fon so maame no odi kan frɛ abaayewa yi fon so ma maame no ka kyerɛ no sɛ hwɛ no wamfrɛ nsi ne ba no fon so bi mu wɔdidi n'atɛm gyee no mm. wɔsɛ ɔbɔ ne dua bɛt wammɔ abaayewa no din asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ na hwan na ɛfrɛ wo ah, ɔsɛ asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ mm. nnipa a ɔgyee me yere ɛde ne tena ne fie no nsu asɛm asi nku no asɛm a ɔkae ɛwɔ fon so ɛno no nti ɔkyerɛ sɛ sɛ abaayewa no na ɔmaame no nim sɛ ɛyɛ wɔn na ɛgyee ne yere no de hyɛ fie deɛ a ɛne ɛyɛ wɔn asɛm a na ɔkan yɛ abɛkyerɛ mu sɛ maame yi nsɛm a ɔka kyerɛ ne yere nyinaa no ne yere ne baa fie no ɔbaa bɛbɔ no amaneɛ sɛ maame no aka akyerɛ ne yere no sɛ bɛrima wei nyɛ bɛrima a ɔwɔ sɛ ɔtena ne ho mm. bɛrima kusuni gyantrani bɛrima ɔbo ɔbaa ɛne nsɛm bebree nti sɛ ɔno no ka sɛ ɔreyɛ biribi wɔ akyire a ɔgye sɛ ɔyɛ biribi fi sɛ aboɔ ne ka a ɔka aniberɛ nti sɛ adeɛ a maame ne ne ba de ayɛ no no ɛna ɔno nso gyina sɛ ɔde yɛ sɛ nti meto me nsa ɔfo no so frɛ no sɛ ɔmmra ne nyinaa yɛnhyia wɔ ɔfis na yɛntena ase nka asɛm no ɔse ɔno ɔwɔ ani me ansa na me bɛfrɛ no koraa na ɔhunu deɛ Me me ba bɛka asɛm no dada. Ɛna ne sɛ ne yere fa n'akyi a wohu ohu ayi akoa wei paa ɛdeɛ w'ani ne nyɛ akoa n'ani nyɛ n'ani nyɛ ah n'ani nyɛ ada ne yɛfrɛ no a wɔmfa ah, ansa na abɛfrɛ no ayɛ dɛn. Eh, ansa na mebɛfrɛ no ɔhunu nkɔmmɔ a akoa n'ani nyɛ me ba bɛfrɛ no aka akyerɛ nyina aha no a yɛto yɛn nsa afrɛ no sɛ wɔmmra no wɔnim ɛkwan a yɛpɛ sɛ yɛde no fa so nyinaa no nyɛ adeɛ sɛ ɔbɛba nti sɛ obibi a ɔkyena ɔkɔ n'akonta hɔ ɔno n'akonta no kɔsi awie a sɛ ɛtwa sɛ ɔdane dua no a ɔbɛdane dua no na nansa na yɛba bɛforo no asɛm sɛdeɛ ɛwɔ mu nie aban de asɛm no baayɛ no Friday no yɛfrɛeɛ yɛfrɛeɛ a yɛbɔɔ ne din naa na ɔse ɛno ɔno ahu na ho a na ɛkasa biribi wɔ no ma yɛmfa nya no ne nua no no na ɔba a deɛ obi ɔbɛka akyerɛ no ɛna mo so okay sɛ ɛnyɛ wo na ɛnyɛ ns na ɛkasa yi deɛ na sɛ yɛwo nua no no deɛ a gye message wo ne fa ma no sɛnea abaya yi kyerɛ mu na mekyerɛ na ɔse a okay ɛnyɛ ɔno na mmom no ɔwɔ nkyerɛmu kakra kyerɛ mu ah. ɔbɛtumi akyerɛ mu kakra na mo sɛ ah na adeɛ a wose ɛnyɛ wo a na ɔse an wate ɛna onim deɛ ɛkɔ so na mo sɛ okay kyerɛ mu ɛna ɔkyerɛ mu sɛ sɛdeɛ maame yi kan yɛ a me so meka yi a nti ɔkan yɛ abɛsi so sɛ me yere no koraa no na mo sɛ ah na nyɛ wo na wose ɛnyɛ wo yere na ɔse o ɛyɛ me nua yere nti ɛyɛ me yere ɛna anɔpa yi nso a mefrɛ no a mene ne kasa no ne nkasa mu no kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔno ara na Friday no yɛne ne di nkɔmmɔ no but wayɛ n'adwene sɛ baa na aha deɛ ɔmma nti yɛwura mu yi nso me namba yi gyataba de production line ne frɛ no ɔfrɛ no a ɔmfa anim sɛ ɔnim namba no nti no yɛmaa no benefit of the doubt ɛmaa mede me namba yi mmienu wɔ nim mmienu nyinaa frɛ no yɛafrɛ no afrɛ no afrɛ no afrɛ no a ɔmfa mo ɛne adwuma pa Dawood Scientific Herbal Hospital, Dawood 360 capsules. Ɛyɛ topa yeɛ. Ɛyɛ nhoma ɛna Papa Dawood wakeka abom de ayɔ. Sɛ wowɔ sisi yadeɛ, abɛkɔ so abu, woyɛ ɔbaa bɛrima, ama seesei wo sisi yadeɛ nti amoa yɛ mmerɛ mpa mu, kɔtɔ bi nom, ɛbɛboa wo. Ɛna sɛ ɔbaa bi yɛ wo yɛ a, yɛse fa twi na ɛbɛkɔ. Kɔtɔ Dawood ointment. W'adwumaden nti, yɛ a na wabrɛ duru anadwo a wontumi nna. Wakyiri brɛ mo sasaborɔ, wo kotodwe. Ɛyɛ nhamama mu nsuo ne atwe afra srade ayɔ. Wode sra honam no ani a, ewura nkasɛɛ ne nnompe mu. Ewura ntinim kɔyɛ mu adwuma. Baabi a ɛtɔ nnuro biara, wokɔ a, ka sɛ wopɛ Dawood 360 capsules ne Dawood ointment. Ɛbɛboa wo. Frɛ dɔkta ɛwɔ 0244 88 64 37. Nask Herbal Clinic ɛyɛ ultra modern herbal clinic. Ahenema kɔkɔben ɛne ɛwɔ ɔboase kwan so. Yɛne wholesale ɛne di animhwɛ. Sɛ woanya nnompe mu haw, fa bra bɛdan yɛn. Stroke de wato fam, akyeakyea wo, wonam wane yɛ serɛ wo. Awɔ ho ayɛ wo den anaa prostate mu haw, liver anaa kidney ho haw, ɔdɔfoɔ. Sususu fa wo yadeɛ no bra na yɛnyɛ nhwehwɛmu na yɛmfa duro nka wo. Wonte biribi ase afrɛ yɛn wɔ 0244 120 269. Time Herbal Mixture ɛna awie wote ho asɛm aduro no aduro sɛ wonya bi na sɛ wɔnom na atiridii yadeɛ na ɛha wo a Food and Drugs Authority ayɛ nhwehwɛmu agye atom sɛ malaria fever yadeɛ no na duro ɛne Time Herbal Mixture wɔn mu ato a wontumi ne die onipadua mu yɛ bohoboho mmerɛmmerɛmmerɛ hwɛ atiridii yadeɛ na ɛnyɛ o bohobohoboho mmerɛmmerɛmmerɛ wontumi nna nonom Time Herbal Mixture wate woba KNG Herbal Center Emurom Abinyan House a wobɛnya bi Atonso Monaco Junction KNG ɛwɔ asoɛ baako wɔ hɔ baabi ɛtɔ nnuro bi akɔ a kasɛ wopɛ time 0244 417 669 ɛyɛ nɔmba mprempren yi a yɛrekasa yi Coffee Organic Tiger Nut Scent Organic sɛ wonya bi di a low blood pressure yɛ ɛwɔ soɔ